yɛduro no sɛ de bɛyɛ bibia bɛyɛ kama empompo no ɛbɔ na ɛpai misraw wona na abere wakora nim sɛ wo mugya ma yɛ fi te bɛka kyerɛ sɛ koto grofan nom na bibia ɛnyɛ kama wo dware wie na ade afa dwi ho a ɛno so yɛ mmoa grofan ma yɛduro no sɛ de bɛyɛ bɛboa wo saa na ɔyɛ bɛma ana ɔbaa na so de ade afrɛ atenka woni bia misraw ko hwɛ grofan ma yɛduro no na onkɔpɛ watenka mrɛ ɛfi sɛ antika ɛde yenua ma menstrual disorders die mfie du na maaye die ba entwa die ba ya wom die ba eyi clot die ba gise transfer ofefe ho na ona kokomo po nyina no odum grofa magedro no a bibia be kama ba bi eto aduro bia obenya grofa magedro ni bi ato say pharmacy Herbal drugstores eyan kasa so wakasa enama eto aduro no wuhia ka na no atobi ba bi etubi ne na mebobɔ so akire wi ukɔ ma se ha se wo kuma se a ko imrom obenya bi wo misti ho PFA pharmacy Otafu New Road Missy Herbal umrom Angelos umrom Apidac umrom Dani Herbal umrom Kolinako Ashtown Brother Require KO Tinateto Sofo Live Pure Live Wabuakwa Have May Wasafo Pole Jam Pharmacy Wasafo Himfie opposite wa Sax Herbal Patase Blockhouse ene ne so Patase wa Costa Pharmacy wa Pampaso Yellow and orange wa Mokom baby eto aduro bia obenya bi wo nkrama mu amsero ko kan shi Braglin na boache Angel Ruta Repash onyina obenya grofa mageduro ni bi ato wo ashama ya amsero ko Ekus Pharmacy House of Drug Widama obenya grofa mageduro no wo koforo bia ko Gabson Pharmacy grofa ho Nkoko Hillside ho ne friend Isaac Drugstore obenya grofa mageduro no wo sunyan akwa Herbal Mose na Green Light Tachiman Abidro Depot ahimfie opposite Brekum Dr. Clement obenya grofa mageduro no Takwade Prisia owasa Abidro fie Bogosu Unique Herbal Takrade Crisis the answer ho ne friend Apanchin Krakra Elibo Odalo Cape Coast Boachi ansa na pena Mankasim Jeff ho Air Social Station obenya bi wa Obroni and 1000 Pharmacy Tamale PK Gombila babi a ohwe bi free babi a otie bi free bia Bora Pharmacy Herbal Shop Drugstores usupe grofa magedro no magedro na edi koku aye no ye ma obi di number no na bre no aye 596532 0244 596532 grow fine makes you grow fine. Grow fine, papa, cocket 20 minutes. Yemen koye mawa. A drone one grow fine. Moja draw papa. Oba patrasina. What's the mono chese? Aji and some abu prisa. A movie a papa. Na a basa no me pacho kafro. O kwala be wan. Gavin wan. Koya Grace mo office also on chiro baby amobola no betu wura gumhwem bi atum 5 cd wo nkola sai e fa cha miensa chese mi ude azamle kwa menkan e ba sa no unua no ma confront no fa cha o se de o so ndo ko bo no ba say bia ne wo so nye because wa kwabo abo ne ho ban na ade kro na bode a ene se na wonyi wo ban ma na mi ni bibia woni bibia Mike Abraham Pahema no esi so ya o sister we ni shawa no nkasa kese a yenti de wo kan e me ma bele o wo kasa se wo mpese obi abete wonka emo anso na wo bepe na fe wo mpese wo kan ye no say na me ni ade boni bia wen me ni fe but ono no ye na so akobo ne ho ban because answer no bi bebo ne ho ban ye bebo obi die na e bia wonso onye tu ko try no ma that very day now or dia jane ne ma me no ni de o kan no crave on
Neda boleni. Ah, where you are. Okoya de on kwanta na so. O de bɔ ne ho ban. Yesi ye paya afase a esuo pra wada. Eti nipa no wabɔ ne ho ban. Ti so wabɔ ne ho ban na de krona bɔ de a e de nti na esebo. Ma se ni kwai san kono so o ma me adwane kodi o. Adwane na me di ye na de sa de ne bre. Wodi ye no sanka wo so bibi unkura bibi anka nya wo. Ka wo bibi anka mi. Ka wonni. Aye de ye tie ye ni ani. Ah wo ani. Aye di hu masem. Ye ni ani edi hu masem o ni unu anasem no. E hu ntokwa. E na mo kono ntia ni agi se adifo ne ayibem because asem we de mente ase. Unu ama waduane efiri ho wutwa. Mo confronto no so ndo akobɔ ne ho ban. To akobɔ ne ho ban dia na chese ade no. O aduane na ma no 40 minutes or de me di and 40 minutes na yare ne started. Start no. Me ho de obi anyi wachinye o. Ba di nti na ese ebo. Ana o sheda koje ade so de be yo. O sheda na ono an nsem kekere mu no. O se o de ko baby o de ko ni fa na ka so o ya ade ama na yen hwe bibisi. Hello. Hello, sister. Pa. Sister. Ma hey. Yeah. Na we. What no nyame go so. Yo, adi chimbi ate asam foforo. Nice lady bi abai hey. Na sem nyina ne se emi se one ne bra ofie mu nya akasaka sakakra. Police case kra mo yi asem na siesie no achi ache. Na ni ne bra ne ye bayire ni nyado afroye. Odi bi ma na odi ye 40 minutes later en wo twa hwe. Afi adani ni twere since 2022. Wo twa o confrontu ni nua ne so nde wakobɔ ne ho ban. Ti na chese ni bra ne person kire se maame no a try no na abɔ no. E na sister ne so person kire se da bi aduane na ɔde ma no no. Em so de bibi tu. Ene se efra we mi ni ania. Me de ko hwe we mu. Sister, we no okay. No shano an kan ya obeti. Ade ya be boy nyina ne se no ho beto no e hia. Na no ho to le bia. Afutu na mtu se onya hwi. Aba mo he kasa. Uni ho de ya nkonto ha. Best friend no obetumi a memenda. Fini kwa mimi train ku master. Bana be shawo. Memenda be bawo. That's why embassy. Into one train. That's why I'm because here. Yo, and yeah, that's it. That's Nako, ne duabo nyina ba makwanto aso. E de enti no mo aduane a wo san gidi ye. Na me no aduane a no wodi. Enti na me ni se bibia ni ntem. Because me kwa me sense se obetimi ayembo. Da ya na mse da me nua de nka adwombo no wodi ma me no aduane anko woni. Because said your own some Nkomo boni mutie no. Kwan ya fa so a wogya ukun se ya. Be ma no so betimi ayo boni. Be ma no ya confront no se ona mo nkola unti. Oh. Ti sa so fo no obo obra ni di na ono de na o ye ma. How da soko enso still ayade ne ba na say mu maduro aduro ho epilepsy fo aduro a wono ma ye ma Hospital aduro ni na still na aduro na mo no ma ye ma no de wono ma ba ti aba wo nkwala na ni mu pe last week ko e ba na e ba ni ti ba san kra no sen no mo ka Quando você encara? Muito fio. Nada na untu. O da so no bra na santifi. Sister, wo so asem odino. Wo yan so ana osere. Wo nua ya wo so na ekun. Wo da so ne na tifi. Na me ko unti ntwechewa me se champion problem. Cause ensem ni bi wo ho ani pa na ode ba. Aso onye serious the way asem no me we ka no.
Eduma we no ya yeche ye nida wo. Tinya mani bi wo so kra nko nya problem. So mami me da se pa na ewiase no ena hokwa ena empe bebre no so obi eta asre kire wo enye ni nyina na ya na eye papa eye odo sabi enne wiase mase no enne ma ya ekoso no enkrofo ya bemben ye no omwa ne di yenya enu ti so ni wudnu o wo maami o ibi wo kura ne dan paso kura no ele se wo hye yie fese bibia etumi esi sof maami abrantie ansema ba ye nyina chi no watwituo ese obekun watwituo se obekun enu nti na eya ono ewonimu emfiri nimu samda so ni tifie wo se wako baabi akwakoje aduro na aduro no so wa hye ama no tumi cancer power abamu kan wokoje ahaduro na obehye ebi no che ne 21 days ebi che ne 7 days na eburu sa no a so of mame na tumi abam wo say wo di prapra ho na akono ebe prapra akọ wo de bo ho ban wo wie ye so mama ya so awo wo sa ko yi saha e wo enkwata na so e wo di sili ade no so de bo ne ho ban enti na me kan enti wo de abo ne ho ban na emomu so no sa wo sa da ne ho na wo ko hwe no bonkum so a me bo me ho ban na ho anso na e ba me ho na e ba me so eno ni ade wo nua edi wadwiane enya wanwa na emomu no wo no a watwe second year so no ente se nka wudi na duane ede be don ede be do ena akofra sade we sei aba obi an ya sebe wo fa wusika wo so won faaye moko antoa tese otimi bodu akora moko antoa ye twa akoko ye bibia na amfa eche se won na efaaye oji tumu ena mudane enipa we se no kura be na obeka obefiti ko bisa ni se ade ya wodi ba me ye me se na men so many sister here enka baabia me compare bon enka mejai because if so be any so I just say emwa no entenko ye enyaye yetia na odifo pay ya wo frɛ teacher ni a wako ni suku graduate ya wo wi a wa kira dia akira ya de we so obi de man no efida dem ho na obai na so of mame enam so ma abrante enyi na yare sa say your friend or say I'm busy enu ti ni ni say odifo pa ade ya ba ni say mo frɛ ono aso ai busy oso ai busy yo enti na ka o ma metrans mpo na ka won ka na ka kofo enwu say ya de we say kra no obi won ma obetimi aboa oni nyame nkoi ai enti so of mame ne wo ka ye no na me no wo ya adwene odifo pa so oba ha say ya wada abije awade ni to wi a ememeda obaba enti ababa yi wo mre bi na mmom no nso no ye bo no kokko tu frifio wonya nto no mo efio ne sen ko tra ho ababa fefe sei na obi nnim hu mu asasa na tie pa dia so of my me no wonu ano so ne trimo de sasa na tie na me nima dia ye wonu aba dia di no aye no so wodi na brosa abraya wonu yi wo wom wonya wo faase no na nkade be biem so ma me dance pa se odifo pa so waka amanaje atubu so obeba to oba me say ya de we say de entetia case e odifo pa ensa no me dance you act trance abram pa me nko ho numra ko he wo numra Mami pacho me dase. Nai mana ho ye. Ya me adom pacho me ho ye pa. Adofo tio. Me dase. Ya matiefo nyina aha emo bibia akwaba e de ba Sompa Nkomo so medofo ompo no emutesen. Megide so waje me so ofie se nyankopon ada romanti. Tie da foforo. Chese week na ekose ye atwa ne ho se marigold no. Ekwa na abesi. Etabre bia ne ba ye ka cho se na wotwe ne kose na ebetu ya sondwe mu a na e kire me no mienu se
ye di afe because enye easy enye obi aneko ne beto no it is a ukwada sadru say na piwak natural I did 3p garlic mixture abedwa so no ye ne wo say hia na se ye di apomde ho komo say ya na se onyame oni ye de ne yie enu nti awie mimi busa wo say ompo ne mutesen a mepese obi wa no ka kire me say nyankopon adom ohoye medafo me ne oni nkomo enche eyese madupe na me ne wo ekasa afom apomden eho 3p garlic mixture 3p garlic mixture edro nwaso a abadwa so a enekrum ha enipa nyina tu aguso enum bie esanse edro no eye papa yeji yedwuma penti ene jesa abaso body ekura ekoso piwak natural na no odin medafo ye edro papa ebi ne ye na wonomu a wanya adansedie ye numbi nti no sebio ye nye emetumfutro nwani obu honomu aduane a wo ya ba abonten wonni bi nti onye ne ye piwak natural de ye yankase ye numbi 3p garlic mixture ye numbi ye nimde ye ka etisi ye de ba ma wonso otobi anomo a na ye ka ho asema kirewa ye nimde nti a ye ka nsempa e de afa adru no medofo pebinom na ebeboa ye number na egu Sompa FM Sompa TV online TV ne sofa ne friend ne nkomo ne emmoa mo apomde ho nsem no enkoye ye number no 0248 92 8824 0248 92 8824 Dr. Ekrado se wo no obedi nkomo nebe boa pa on say every June eba ye de kora August mu on say weda ni mu ayemunu pa mesrew per 3p garlic mixture na ennom ebe boa ama immune system no chese ni ma be ye adwuma pepepe se de wo se eye awo bia mededo basa wuti mepae wo o mebowa na asthma de ne ho ababagim ena weda no nso yese ya ene asthma ena enam per 3p garlic mixture na enonom se ye wampo ena wo bo a ebejai se ye asthma ene pese betete wa 3p nti ebejai ama asthma no ebetu ase ama onya ofa hodie afi uti na epai wo den wonu maduro bia enko no ebetuma kwakoba se eye asthma no ehun sunsanso ni bia ana se eye pressure ena eye osa eti wo sha se onom na wo frɛ doctor se de eye ono ena be kire wo se wuti na epai wo no eye asthma hun sunsanso ni bia ena se biwa ma ohwene mu so ne nsuo ai wo keke den a na chese pressure so ebetumi ayesa eti na ye se frɛ ne mo nkomo ne enhwe se de wapomden no ekɔ ne enche wo se de obenum 3p na aboa ama niema akoyie ede amount medofo bia na wode no enye asthma na ye pressure ho asthma making pressure betumi ama wanya numbness ye kan numbness ya chese ni pedua no ba bi ye utitriti won sammei ene won na ye sifom no obi to won mo an nsamba no timi keka to so yes wo so mu no wa biebie mu obi nso nan etimi keka to so yes wo timi tene na animu ansa na nanimu abiebie ne nan so ano obi nan mutimi yetofo ase fom ehhehye ne nam obi nan se timi taatai wodre nsamia na atom debia meka che wo se pressure on diabetes omonante bom se wonya pressure utibetumi apaiwa se medi kan ye no wusi utase ase wani kosue etutu agufom utifa na edwaw obi de etimi gina watiko na wona se taatai wodon samia na atom wonsai se emmoamoa na emmoamoa asa wonsa no wagene eho ana mozupu acho ebehye wanantu den wotire wonamu enye na wotiem per 3p garlic mixture nennom entwimfa wontine munye wontine mu atwuma emmoama mojani umu afru sane yie ekobasa pressure make ho asemi ebi meye wo titriti ya make ebi meye because titriti no dodo na no eya pressure ene kofaba pressure beba wa bra emoja endi ni peduani mu afru sane yie akoma ne pompi moja no all right but ekwa na akopem entimi nkonko ye adwuma e wo seye emoja no so sa akoma ne pompi a e wo se ko na aba eko na aba sa na wo seye but ekwa ne kopem a e se ebo abegu akoma na ho ene de akoma yare enam no ene de ne subiri enam no ene de tipaye enam no
sanse moja ni ntumi nya adwuma e wo seye ene to da be ho timi twa wahwe pressure no akoma yare no P3 garlic mixture na enom untiri mu beda ho emoja bedu mu afru sane yie ti pressure pa de one no eto nkwanta wapai diabetes pa ebi nyewo esan se 3P garlic mixture ena eboa wo ye number no eye 0248 928824 0248 928824 Misro 3P garlic mixture o hwem wo Sompa TV a ene da ho no eye seya na etie enka se ebia TV no so ene yetwa ne brighten ye brighten no ukoto esi pharmacy a fefefe seya ubie so a se de to ne da ho no saa na etie e wotoam fa o coins ne bo ho bon se eje kekekeke senya to a me pa to enya 3P ye nhye no nso ne ti no nso so no eye kokko enhwie nwu ubi yet media ko ahane borega enhwie nwu esanse ye ne yie se ne be ya obetim dia show bag mu akoba bia ye number ne Francis a ne ani nkomo me mo ya reso no nche se 3P mu wa ye nkasa se be boa wa doctor be ka kire ye number no eye 0248 928824 obu onso me ka se wo ye adwuma kakra bia ne wabre e hwana no ye ne basa okokete so a ontumi na hwe na adwuma ye wo sori ahomache ana no nsia wo betina adwuma mu a wo kokodu fie no nsia mpa mu no nso kwa hwe wo ntumi na because ade chi adwuma ne ho pressure no edaw so tu beda kete so umini koto ha no umini koto ha ye fun na ehuna mane be miamia fun yesu sa beto ni na abo 12 odi otito ana no nan abo no num na wo so de medofo P3 nom okodu fie na wonya bibi di na wudware wi a nom 3P ni bi me se woto ho a je se alarm ene benya na fanso ti o na de yare bebre na ebreo P3 garlic mixture na enom ebeboa ye phone no so toda ye du fe mfanto kakra eno so hwe so bebre a etima wonna no so eteko untumi na na krokra chew 3P garlic mixture ye de ye ka enye adro ne nom nko a ne ebeka kire ye be kire ne medu so abeya ebeboa ni padua no so afo obi so won ma me ka sei e wo ho no mo a ne wafu ayekutu e ho a na atwe all setimi ye osa srade so timi ye osa enti na wosa wonum 3P eye srade a ebe nane no wa ye kama no wafu na twen ena se eye all sanso a medical ka cho se all sade se eno enti na wo koto 3P garlic mixture de obeye nie se eye all sa anopa unya aduane bi di wi a enum nsuo num 3P ni bi edi 10 minutes an wonum nsuo ebetu all sa na se na aboa number no eye 0248 928824 028824 kai se adro ne 3P garlic mixture obabu nse meyi wo ho uni hawo to 3P ni bi ne freye ne enche okwa befa so abenom no ama o menses no aye kama ene asa wu nyini ana menses no me etete ye ka ne ye si so ye bu ye nsa na nson 7 days eba bibre kama fefe emme bum eba no ma se be hu se wo ba ebu ne nsa ba wo mfie ne kwa animu na awo beba mu no na etiba bia enensia enenum ejina saa mienu no a eye pa na emu mebedu enan na utum se eba eye kama ebi eba adwoada ba kama benada kama ukuada kama yawada kama na nenan eba adwoada benada emabiem na kitwe bia ba ukuada yawada na ebetwa no na abefam kakra bi enye enkoyie eba sa wonwo ya itimisi wa wo kwan eba sa itimi kofa fibroid brew eba sa ema wukisa oba no ye basa enshida meye P3 na nom to bi ne freye ni nkomo o menses na twa but onyem ni nkomo memo ya reso no nche se 3P muwa freye ni ebeboa wo obora pharmacy shop ene Herbal center bi emu a obenya 3P garlic mixture Abet Sam ho foko abenya biato Kolenak Herbal Danny Herbal Chris K Herbal Charles Herbal UDS okwa abenya biato Kings Walk ene Kop Sam enso wakra okanshi o de pharmacy ene be bia to bibidro bia
bora ho obenya bi number ni 0248 928824 3p garlic mixture nyankopon ya adomada sene eno be say this year yara se ya enya birthday sin free ona yanko yanim we yo usu a Vanessa ai Elisha upokwa sare and I wish you happy birthday now wouldn't our day ya mami Janet Kese and so dinner Juliet Kese why na wish no Arena of Love the group members you Arena of Love for Queen Mother na I ma odi o manimu and now wouldn't our day you come in aso mo do ye papa of a king asemo ye de emu rem kakra is a guy no nani nsam no se obi benya o pa de wo mu se obi pe wo benya onanzo se de o kikan ti ohima ka se asore no opekra ma onko bi no e ho mete na se ono ankasa no bibi o ho a esese o ka no kre because ene senke nipa wo wiase nyina wu ai enti on hwehwe na kwa mu no on hwehwe ni nsemu ye because obi be obi and now kwa e wo se wiase no na okwa de but on hwehwe ni nsenka mu ye awu se du ba bia na osre na me nwanwa asem serious say ye di asem say twere enya asem ketewa wo enya di papa kra ai du ba bia na osre no on kika ni nsemu ye because nipa nye madam ka bibi se me de me dabi onke kan nsem yi because ohwe ni din a asem no ensisi so wase agina aduane adi obi a wo na kopia nto semi nua no ndi what set you so obekun police fo abegi tuo no enti niema no onka ni ye nyese wo ba ha no na wo de nsem abetutu obi so na ochena no obi akonya sem onke kan nsem yi because wiase ehu de meka kire no obaya ma me da se yenwa ban komo ni yedi no akwa be se pan ko aha yenya misaye ene yenhunu se wutie ne story ne tra se ne ya tie ne tra na no kire se awo ana se nwiaye na kura ye no etese ne ya fa trotro wa hwan yesi obi akwa ne baby mo ma me papa nya wuye kura de asemasa obi akwa ne baby ya na me enti se entawantawa bia ba woni nwia ntemu a wo dia wo hwe efri aposifo nsem ye kwantoa ye sei na ni nyina chi wo so waba mpesi odi nyaado apoto madi asan wo dia se ewu na ho chese ni buodu ni buodu oba Goliath uhu ne kokoro wasa no wa chese ni buodu na minim gidie kura wotimi nyaaye edema ni nwia na ensem na kwakwa ye troka asam na bayi ya ye bi pen minim se we nsoso ye be na mom ye sesa ne ama ne ye kwa nukura be bi e won bi e wo se o me ehunu na se chew pa bi kura ye de koma ne nwia no a ye fa nkoma na ye nyina de se ye kwa ntrintin nyina na atwe so ma me das losing transma we ana na Abraham pade wi ade ne nso mu mienu 10 minutes pe 10 minutes de bia wo no ba bia che Yenina ye tie sompa that's right yo ohini momoni ajuma chane pepe nyame enhiramo ene awia anyimrei Lost Herbal Center kumasi abua kwa Kena ene edi enjuma yene pani kwantrefo yewra Dr. Lawson Chairman ade no miensa na abadwa so ye o man memedru Lawson Herbal Mixture ye o a man memedru Lawson Loke Mixture ye o a man kwa adru Lawson Delay man capsules Lawson Delay man capsules we so na de ede ama yenro edanso ene se impo
say ade kra ni ho a Yes. ya meka apomodin ene ahoden bombo nyinche nyimfenti wotuni madroi bi Yes. the here pa ne say obehwe wadidie yie Yes. na obehwe wonum yie na wahwe won nanso eyie Ehun kwa so de wodi akoni padua mu no me se ene ena madedie mu yade a ni papi na afa no yakase ka ade abachi o Dog no anu aka. enchene moroso ni panu ye ndedodo nchene oya aduane awie sentra anto enchene anto wasaso asabi ade agum ofre wuo Ade ama ho mesre antrim pa enkaye se betwa mu de yade ebebrɛw anwa nuane anwa enuane yesi ase tinso se ya pizza bega cheese mesre udi no ya mwani enku ho pa na ya watin kan de adama kwan da wiemu o kwan da beposo be ma kwan da oba ho nanso oba no nya oyere be ma no nya okunu a ya bo ho ban enhye ho a memfa nshem if it is not on it is not in. Yes ma mienu ni enu sabio ho be punti ko fa ya de abenu modron kwa na nyina ese ya honam ebetini afon na die kwan so menka wo say wo hwe de die yie na wa hwe onum yie wa hwe na yie no no pedra ebo ban si ya de kwan ma ni pedua enene mu no na obenya Lawson Herbal mixture Lawson Herbal mixture abenya Lawson Loke mixture abenya memedro Lawson delay man capsules enka etiefo na ahwefo nyina say wo ye berima enromi esenyi na tinumbom isane say what the Lawson Loke what the banam topaye delay man capsules no anopa mienu anumre mienu anu no apomodin no awie peye eba na frefre fa ejumadie ho wato adroi bi obanam ne san o padodo and atu atode dem nchechire ni nko bebeje so na ya chode oso ye 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 and 0248 619 0248 619 what did you be about Lawson Herbal mixture about Lawson Loke mixture about Lawson delay man capsules then kind of the crocremu no Lawson Herbal mixture na Lawson Loke no wo enfie edumienu ekwa 12 years de otu numbi how bia eni echire we ye bema nso a Lawson Loke no na Lawson Herbal the same thing free enfie edumienu ye de ekwa tu numbi na emum no delay man ne de agiso wo enfie edu enwohwe 18 ekro that in Madrid na abama ho den so awie peye na bia to aduro bia wo de kwene body say me pema ne memedru Lawson Herbal mixture me pema ne memedru Lawson Loke mixture me pema nko aduro Lawson delay man capsule so beka ne wuna asebe so ai inkan man ke so mwe na ehwe Lawson Loke ya de be na side nom de ne so komo so me boni tew e de ama tiefo se de wa biebie so de ama omo no ma me kai won se Lawson Loke mixture no ayema ani marima duro emi ba tie ni ye fama me wai ahosiesie ye sa himfi ho eniema da se ne da adi ma wa di asem a otimi tena se eche no wotia asem no mu akyerɛkyerɛ mu no wahunu ba bia ode asem no ebetuo ekoba se ehonye sebi nana ekɔ a omra na ne chacha no ho asɛn wankasa hunu se ya na sebi ensuogu wankasa ya na hunu se oro amo ase na ya na niema bia soso wankasa hunu se nansen oho abie ama wura akora ekekan kansem bi ade kyerɛkyerɛw ma wura Lawson Loke mixture Lawson Loke mixture ensa wa ba begu ahemfie ho nyina no ebefiri ho ama anigye asan aba na bema se ma ne yesa ne ma nyina wi a awose yesu yetimi gina brane gina na so kye anu nti obema na afon
ehi aye kitikiti atwea komu ensawo bia ba begu ano na nsawo dwonso abo nso fita bi yedai efiri mu ba wanka safari nti ya wontimi nka wasema kan se makote nua kafra wai wakọ akote na ama na nsen aniwu aba ahotoni ho okay mixture bra wo sto bo asena no bi wai doctor se men kan tro se omodia na nom to na makomakom yensa na anom no no wahwe eduru ba bia wankasa wo pa no ayedai wajai na oba bo sa himfie ho bechi ho bewo ho beye de kama atinka na ati akono ebeba na mema ye ko se ye midweek formula no e simple doctor say ye born 442 sure ye mpese ye beka kwam na me se wo ye bema me de me begimudi de bia ya na me kasa na me de me sa pemebo na maka me hontam se sa question we de me mo ba bia busam bida so ba ba hwema nimpa busam se bra wawie do timi ye ya nie enye de hia nie me se me mpese mete sa asem wo se bi enti da bia anopa mienu anumre mienu to pa no sorry ya na mapelo chemist no enam de yensuo nam de amene me kodan so anu masa amene etim kotodwam emu odene sure misisim emu odene aso me dwonso ye yes eba kama yes. me dwonso twa no so ne ho odene yes be moment na ho ema yemfa rubber enkonkoto be mani yemfa bintu mumpokra ne dase eno nti na doctor say ukọ drugstore Herbal shop pharmacy over the counter aduro no eye Lawson delay man capsules number no metimu dia ma eno ni dia yemienso emema timi no ni miensa nyina ne ma anomienu Lawson law care mixture and Lawson Herbal mixture 0242 133 577 0242 133 577 and 0248 619 0248 61 99 pacho yenko atonso potamu Careflow pharmacy YF junction so na osaka bi oho kwada so yenko Lawson Enterprise and it divide dey hwene mu bi atodro bia no kra bodi nko ade a osaba ka yenko sewa Herbal shop sewa Herbal shop mampan fie no so emu na sie no heni eye in kind na enemo ana eno Michi anti beki o. Oba peki. Eni mo ana ennom. Yasam ketua. Lawson hu be di sedua no. Wa hwe me ma na ba mpa echi din no. Obi nkan cho so mo no Lawson. Na abrampa. Malady e de tiawa. Malady ewiase. Obi benya wan ne free fie. Ene yade. Because abaya ibae Malady yane ni di nkomo bebre na dan medika ka say me say hu ne ne ma de ya oh nkomo ne die na pese me waye ni no ka kire yeti enu na me Malady ewure ibae na se ma wo kan nyina ne se omo ma me papa ba bi nti ye o ne talk show na ma bebre ankanye papa bi nti ye kura se tre bae enne djuma me ba mi nti ye kwa Ose kromene na kromene ye na ko yi o neze mo yen hie mo ne bi no jai abrampa ye ti ye kwa enere nsole nyame Malady enti ewuraba no o se ni nua no o mu maame wa brochire o papa na asifie o mutim papa na ye mre o mu maame we wa brochire na bibia o ne besi ne so onu sister ne besi ne so na ni nua na kan si na nim se ni nua na e bayifo ayo no waji bibia ti no e bayifo dia so no so akobo no ho bai Malady enti se me da ho no efie o die ye o bibia ni ho de ni e di bo die o mu maame we o maame no US eno papa no we o papa ndi wa ye mre o fie to no papa yi neti o papa no o fie ti Malady enipa nye enti wo so usuro nipa me akwara no ne nsema no ka de mi suro ne se no aka we
so ha obia ebia nyine sene de oba ha yira nti omo betu obekọ so mutu omo kwan omo tutu malady enipa sebe woni na nya asem no so obetimi akun ena se wo papa wotuo na papa wotuo enti tuo na bedi be mayi to obetwitwi okuraku ama wo hunu tuo wo pepe tuo ho de tuo nyina wadi tua ana wo sister kunu adwuma wo central nti police for bem ebe chi boy no agi etuo no efiri ne isem ni nyina achi no onu aduane wonu aduane so odibi atimi anu aduane anya kuku dro malady nipa bi mfansu anyansa ho enya nua nyina na eka ho malady enu akura wanwe ne si achi ukodina aduane ayede ade abaide ni nya bonko wose anopatutu ana turopo patutu malady na ni nua iso onsori kra na obebo ne pun sister me bo apisie no so anopa aduane de ya na yesene se okwakoto na bonten abenten ne beka sa akire no ono so medi no ni nua be ma ha na epani abema ne di obeye oba heyechi no se me aduane o se ne bo apisie eneja ono na adwuma o yenti oje ne de adi firifie no okọ adwuma mu enti o wie de wo ye no so otena se wo didi 40 minutes anu otwahwe na ni nyina ekọ na kopi hospital na ese abaye twere na malady ye ni enu atena yesa se all the okay yesa na tia malady suro nipa na gya saman yo na nipa nye epono ya tumu kukuru se nipa no nipa enye se ne saman nipa nwe yie se wunua no na wo ye ni se abaya wote hayi na de twere ato no so malady wo be ye nchini si se etwere ni kuna wo be ye den wa asase so wo fasifo na malady die hu ba ku ni unu se no wo fase abaya yi ba be ma emso anya be 17 years o si niema ekoso na akwa na ba no wo fa nim stage so fa ade ekoso de ye nti ase akwa na dan no no nso ade bi atiesi ni so no so sirikra te se sa ba ma no ne papa ba be fa na afirifie o enti bra pani na wunua ni o se wo mu enam kwaji nubone wenye wakwaji bono ho ban wa heda kwaji sa niema no se niema na ne ma me edi ba ni bre na kadi nam nim se emma binom ana ko musute sa e se ye ma me de ntuma e ba ye nyina ye ma na wo be ma se bi wo ma me ka ba obetima hye wo ma me mpa ba obetimi ahye ye ntu nu wunua yi betena sisei na ya de ya bedi ne dem na de ya me de ne se oni dem onanim malady wo se nanu ye em se na wotwe yesim ye abaw ne ba ne ti pempem sa anam se what se ne maame ne yawe ne maame kra bagana ma ba bi o se o mu nante fa bia ne maame ne ba o mu timeko so emfa enso mfa malady me de nipa nhwe nipa yie se de nipa suti no so wanya daje amma nipa malady wanya me bo me ho ban se ka chine tia malady me meka chinanim enya me bo me ho ban keke o heda so okoye bibie tie ne nua no se asema awura yi kasa na tie dia o heda enya polo so sapepepe krobofo afem o so mu di akire abrante ne yese ne ba bi okoy no no o mu di abeba ne beko o mu abusua di abrante na chiko maami abrante koy ade no no e no betena we nyina wankeka onse na me ka so mo koy na ede o mu kokoduru ya maami ne se abrante ne o so ba so obo no ho ba no wa ya ama no malady nya bambo sano beka to abusua ni tirim so ndoko bon no ban se wu dware ahaban ti ahobambo wo heda so okoye bibia to ne nuane so asemu emi se abrante no se ne o se ye frɛ na nke ye frɛ no ma na o yeda so okoye bibia to ne nuane so san ne ma keke ne fra brochire ba no malady die wo ye jani nyina se ye jama wa wo ye be mai ehe na ade san ne ma no de kro ehe na ade kro etwire na wunua abaya fefefe sei e de sa ya de ya to no so na eni wusem obi won obenya kodura me yi nanim obi wo so a enam de wo adwuma bi o yenti no oyi nanim enye yenti a malady se nke nipa bi hunu abaya yi e wo TV so a o sha abaya pa o ti sei na ye de ya de si ya to no so na namo aba ma wunua no no o ma me ba papa o twa ofie no ohun anene o wo fie hobi o twa wo se abrante no ejo no ade prea na enkura na yiri na de be bia no edwoa na ja wasori no ko dware no asan beda na nanu de ba cross ne ba 5 years
asemo titi na nzo ka che ne se mama so na wa ye nkɔ na kɔ bompa ye ni bi chese niema ekoso ye fie mu no mala di nipa di bone dodo me de me hawo nyina ntese sie abroche ne me de abrew fa unua na twa wawu wo be yan chiri sia na Dabi ana die na wo gi ni wiase ya na wo je die na wo gi o mu ma be bo mu mala di o ma ja okɔ o ma ja okɔ na ni nua ne wo na sembe nkwa ne bai wo gi mi sika bosia wo ntua na mala di wo gi mi 70 million no antua mani mere Madauka, a kanda when you are coming. Me manu rana, and one was obey them hana, Ninsem be at the tecono. Malady, any pamphlet yansa. So be sure tower, Malady, my own quadia, Chonfino. And Quayano, yes, I must say, I fed your banwa babe Obi your town piano, Malady, obey madame and money about the dog to say the only charge any bill. Malady Medas. And for afraid for being be 0551 931 0548 931 931 0551 931 931 0548 931 931 na sister na sem na ye cause the way na ho fa kon hia se ato so dani say efie mponi Fiem poni na bonten. Ya boy, ya ba Sompa. Hello. Helenini. Pizarro entio. Helenini masaba bi na Helenini we dey panizu ref final sacrifice nchi. Producer IBJ the channel ba be obia na masina go for so onto ni chira so bangu na wade so. Dame adoma bibia ntia ba be na jasu wiem. Na Oheneni yeni abai kesi areho na ewiase nka yewata ne senka unu nua tifie na mpo se wiase japade nyina na bedu nua wa enkense se dru saba bia tu na ya na ye kana senka woni babiri bibidia enka ma me wa manoni na ka obo modi abompa ye se nyame mo no me fa nko na nka unu ekwa no nye homboga ka wo so betima bo bra bra obi fa ne mama mesu ka pesi odi fo paaso se nyame bi na ni ohun ade je obi ade on bi asa de obai kasa sa odi fo pa bo mo amini sa asem we oba no benya na yare sa Oheneni Pizarro nkike so Yes. Hello. I'm sorry for it this year. I'm here watching a bit. Market. You go from Jinyame no yenya ni different type of jinyame. Betobi ebwani ya fofo. Kama bi wo Abyss Plaza. Femi che papa bi edame kom. She. Beshebi. Femi bango papa bi edame nsa. She. Yatete ni amane so bibia wo Abyss shop. Bibia wo Abyss shop. Betobi cotton. Betobi koche. Eye fofo la fo. Yatesu bla Adesia Market Abyss Plaza. Bye bye. Hello. Midin di grow fine. Wonu muatu. Wuntumi nidi. Wunim ni entira. Ebasa na echre se. Yariye ewura wuni pedua nimu. A ni pedua no pese wo kutia yariye no. Na enam se. Ehwani nu a ewo ni pedua nimu sa. Na enua na ni pedua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu mutu. Enu nti na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje. Emani pedua no nuani nuro. Ma wotumi didi. Grow fine herbal tonic. Wo be ye ton ebibidru. Se wo pene
pamu abranya baby amfanfa ene betwa fa baby a se ka se obrayo ko a me se Ghana nipa bi ote bia no ya ubi bi ni aban mu ana ubi bi sika kura ni fi ana se woni kapre no eye koma na nipa no so ye ka sa o mo nsem yi e do so che wo mo ase bo mo nya bibi eto abrabo ne ye koma ye wo Ghana ha wo Ghana ha wa so ote Ghana se pa wote wo se be bedwasa wo ye okay nipa kakra few people bi ene de ne hu ni Ghana ha ye ne e ko sala e ko to mama mpanifo okure mu no ye na se ye mi ayen e de be benefit pa na mi busa se yaw ye ti e boa ye Ghana ha bibia mo ayen ade e boa ye kakra nka ban no anasa ban wo betwem be kasa ma ban wo betwem minister bi a wokọ de wote so ne de current de na benefited abrabo na ye ko amayen e wo Ghana kesen ki yen nya bibi kakra ne nya bia sika se baji sika o banka ukute sika obi dum sika bia ya na nka de kodwomu a ketimi to bibi ene de ne ehu ye ti kromu ha aban bia ba na de aban bia ye ko na benefit nipa na ewo kromu ano ono ne ba no de ne tumi abasa me so me be change no na ye haw e wo man mu eni kamafo be pese mbusa se ne Ghana ha hwan pa so obi aso mu se wo mia ho ana sikani bi se wo mia wa wo kamafo pa ne hwan ye de nkrofo bi ba from legal aid ana lawyer na judge ana se yikrampo no nipa dodo bi timi wura ba bi e pam o mu fi se bia konyo mo te so a legal aid na ye kofo mba o mo na be ye dai oho onan ke ye bi ani hwe ye start ye adwuma ofie ne ho a obi ba ne nya ba bi mfa na asem fa legal ne ye de ne ko ene Ghana fo mpanifo ni bi awero ma hu se o mo kura no o mo nye wo bia edaso ho o mo nye wo bia enu ti de owo sika de owo ni bi die de se bo wa bam se wo de ne hu ni pa bi ko wa zigala we ya bo ma tonche ena hefa na nipa mfa obra yo ko no Ghana hefa na nipa mfa kwa ai yaw yetie na mesema ko so aka yetie ye mita sema na dan yetie ani eka yaw mita nipa bi pa bi enya bi obi asifie so many years onya mita enkoni fie yesi e besa change de wo hone de fufura ba okay matiase na de ne wo dada na enya boni bi enya hwe wudi obi mama kan che say yesi ati awie because ya so awie eti ene moja afa eye de na yesi yesisa no ne de fufura na ye de ba ne yawo akoya obra yokon because won hihye no e different from the ebe first when e ba ye se ukuta tensi dizikwa kwa ebubu ma ene we me nkwati a ebi da ba bi a se o number se sika se o de to answer yawo obra yokon ene police ni soldiers ye hu omo so mfa so na no me ko bi TikTok wa ya kwaye se matwofo we se ye ne ebo amamba abam eti se mo kwa ye mfi mu ye be mama akohwe wo mo we nsu se me nso mo me nkrofo omo ta machi mo nkonko bu wo mo we nsu se he mo ba ye ba bu wo mo ene ete Ghana ha eti wa wo bibi wa beti nsusu na woni bie no wo te Ghana wo bra na ye ko amam because Ghana me so obi onam Ghana ha bia no wa ye se akokọ ba atanya se bi wo wagya ne ma ne mane nam ho akromati me chi o ma at any time Ghana kwa yawo ye musa so obi nya sampa hwan na jutwaje no yantia na ye maame agrada na oti so otuom ena ba ko bia me ye nwotwi no ko no ye na interview o se me ko ye ampa me huin e wo TV so aho che de ti mani patimi ye de opese o ye bia okoi agi ni sika me sika man paper se lotto number se nye lotto number ti da me bae sei na wo kan ye ntia me bae okay se anya nto anya ntwa fam sika man meko yes da ema wada de kotokru twitwa brante yachi okoso tom police station fabu yankoso ena ye chi no ye de ne kwa ne ye nyama police fo ni no ma sewa mo hey asem ne ba mani mu nwan mu police fo ba mani mu no ma mi ti so tuo ma no ye sa no ma we no obetimi kwache no report e ba obetimi kwache no ani ati o man mu ne dia na aba na ne ye ka
obi si to omamu ane de no eso che de agada ye eso no 7 previousa okoka kire hwan ya me pese bi bu se obi a wo tie se na Ghana ha se wo so te ha ne obi si wo mia na nsem ode che wa wasem e kwa he okoka kire hwan obra ye ko no ene te Ghana ha ene de obi apa bia na obi eye ye beto abade a ye ne na mo ye ni bibia de ye so wo mfaso obi MPB onsi ne constituency onsi wo kura da na nne wo kwa wa wuro ne ka akosoro ne ye beto abade no masifom o hyefugu wugina ofie no mo bo wa kwa se wo kasa me ho no achiawo e de benefit ben na benefit Ghana nyankopon ko ye bi ko ye bi na no me se me kwa ha medru hanom me se pankro no ha aso da bi wo ne nchen obi adua buru na me se nyankopon wa ye bi pa o se wo didi kura na your friends say makwa utwi ye no samfe na didi wie na so hwie gu ade be che na fifi nyankopon kwa ye bi ye mpanimfo ni nipa wo man mu ye tiri mu odin anu ti ye say yaw obra ye kwa asem na wo kan de me da na me dedicate ma Ghana for eden nyankopon me se afeli wa bre te se wo no ma wo fie na wo ba wo ben wo no ukutade a wo de man o se we da chi ma me fa nya no na we dem de gya da chi bia me ni wo machi betre sa na nyame aye ni o nyame ahwe ya de no ma bebre de amaye da still enti ma men ka sem bia me de masam ba wie no ne ya de abani ade nyina no pressure stroke ni ade friends say ya keka ya de bi de no typhoid ne ade abebai o se first ne ka sem panifo ene ye o ma na atiatese ena kura na no wanya kidney we kura no wanya pressure ni ade ye boni bi a yedi enne me se wo si wakatu a woje me no mmenu yaw ya katu a je se ne se ni besi dan ya oboa untimi nsi dan da enne nipa bebre si dan o mo de da ka mu ni ade nya me se ye ni ahiafo yi enne sabe kalabule ni hyeso sika na no mo bo yi mo ba na light wo fie na se obobo meter na nipa so light o wo mo ba na mo de new one ba mo se ne de effort wo na mama da so mu 3 days mo ba na mo ba because mo ba no da light mdada fort wo yan mo se mu fort mo na da so mayo wo mo from na mo ba ya mo se chese mu tu esika menye ma bo 2 minutes tiska 2 million wo mu nya 1 million no maje no maji yaw we ya sam papa ni obra yo ko magana kakra na wono ni hia ni no de to adwandi no wo buy o so ne light dada o meter ne bo dada mo buy na mo be change na mo an change a mo se photo e no so okay ya da su mu 3 days ya fra mo maba mo buy ya mo se ya be ya mama de ya chise mu 2 million o so wonya 1 million na ma ja sha we ya woji enti ya so ni pa we wo ba woni wasifie na wo te hanom an we be ka so mo enti obra yo kan on kan so ka on pebre enti anem si nipa bi asisi fie nipa bi de daka mu a me se eye corruption money no ma de edai e de daka mu e de asifie enti na wo bi ote ha wo si wo pe nko a na wo so de babo bra asifie a wo boa untimi Ghana e che se wo bokoro no e che se wo wie sika e che se wo de wo gi sika nhye so e che se wo mi obi mene che se wo sisi wo bi e che se wo ni bidi a abana okoto okokromotuo no me se eye kwa wo Ghana ha unu kamafo eti kasa bi wo Ghana ha o we de waye o se de ni fie wo bi o we de nipa sumasi ena ne papa ni o nipa sumasi ne wo fa wa ha o eti we de enkosi baby ampa enkosi baby eti kwa yaw se wo de sa de o ya ba obra ye ko a enne me se sa kasa we obra ye ko no me dedicate ma Ghana ye ne ahia fo wo Ghana ye ni hwesofo ya wu ne te Ghana ha na bibie ne obetuma ba sesa eno an ye de ko ya wu e wo Ghana ye ni kamafo okay eno ti yawu wona woni kapre omo woni bibi bodantana no na kyerese wanhwe yi okon no emu beye dene amasafo no eyasem oman mu the nations anka ya ansem bi se de ba na ya moto kakra kwaku obra yo okon ntokwa de ye ekon na me yase omunim se obra no be ye okon no ma me groups bia to omuni ye ni ye awofo ni ye ni ye kuro ni mpanimfo ni ye ni ye ye bro no so ye manta mabusu ye beto mabusu panimfo mo ni ye ni ye because onipa bia wonim so obekokon no ya ope groups eguo ntu he wrestling for na osimini we wo match no aboa no ho apa akade a ye de kokon ba ye die nim so obra ye okon ne mo makande ye de kosa akon anim so so aya meto
saa wo we ukugina animu a obede no wakoro obi wa atade a wo hye ansa na wakokon obi wo sekan a wokura ansa na wakokon obi wo tu a wo yusu ansa na ode akokon nti mu nyina mu nim sa ablaba yo ko amo ka kire yi na saa kade nyina bi mu amfa amaye na mu de yakosi kun na no ye bede ne yakọ Sompa FM yankofo bibiri ablaba yo kun baro magya no mutimi gya wo mo akode so mo mfa nko saa asa no ne be ye di amo mo ampa mo ko ya na ayeye enu ndi no beto papa ne so obi store di ama no ndi no beto papa ne so aboni dwetire ndi no beto papa ne so de na ko school ndi no beto papa ne se beta fracture na sua adwuma sai ni pakro ne si wo kon ne kon aso na wo kon a enam so onya weapon bi kura ye nti otimi kudi nkunim ya ne mu bi de ena obi tie obesu ya wo beto ase nye nipa na wo enu anse yese kokon se kan kura tuo nkura na sa kun we o fa poye fam ana o fa to ye fam na akotete ba bi na kun ne stop a waba o be da ko sa kun we obi a hye obi nyinse obi o de na sikun na no wa wona tiko onkura weapon bia se di pakro we be su sa atena kura yi hu sa ma nipa di na tam sa e wo bro no so mantam efie onyim ye kura bo anya kunu ye de ne sa di be ma wo de oba ko si wo kon no wa ma no weapon bia no obe da ko sa ntokua ma obe ya be successful ye kasa wa be ye nipa homiti abrantie bi agye oba kama bi de ne na ya ko no ono anim se kon no de ni kosi anim obedwane agya no o carry ababa yi ntinani na ho ena ba ma su nim woni tirim oboa pasa a woni ntwam na oba na wo na ode na sikuna no ukunu wa semente nka me frɛ na wo mfa na asem peni bafo na ehuna mane o ye de ne kwasi kun no obɛwe so sa ansa na waso mai ba ma ne bayi enya bibia di sa akra ne benyina na dwene nye sa akra ne benyina wani aduane pa wani school pa nko ne nsɛm nsisi so wo bɛkɔtenka ho no wate wo bi firi sɛ abrabɔ ne ntɔkwa ne ye de ne maame si ano ne ya ma ne hwe di maame ne kunkukun a won survive da because abrabona na ne kokunu weapon wo wa bomb otima ne ya kowani otimi sanjira wiem otimi ya niam bia ni ntiase eti wo sa atrisika ukura bibi kakra ubetimi dia biti na janka wo so otimi afight kakra ebi ni ho ya won kura bi be se du papa na wo mo up to ne ba panyini kura hu ni papa anim da me kura djuma na jo no me so ya ho mache me ba anajo sa ne ba na ehu na wudu ni nyina wie ye besi na so ahwi mu firifie ye nim ubusa ne papa kala akora ni nim obra no yokun ana odo obata bia gosi kunu ena abusua yi sa bata na ma ntu de wagimi wu miensa wa nyai ntu de wu num na untwa so pasi abema be na okofo na ba fie sister ibedi di obi be ma ni bi kura wo die ne ye di be ma atam e de aka no wo de na gosi kun ano wa yi wani ye ka kire so amrante no mde maba gosi kun ano amo mani yi omo ya no se omo hwe no omo ntoto omo akwa yi na abrabọ no eye kun na ebo na nipa bebiri ameto sa nti ne omo da so owe so omo kun ane ma ntwe ne ye yem ye nimra ye ho so ne ye tu anamo bi a ye hwe ya baba bi de bema bi akogina abrabọ kun animu a owie wasa age ne weapon nyina afiri ne nsa ba sa bema no hu no odo no se abrabọ ye okun ti maame me ma bomba kura no watimi di akon ne bombu nyina ne so ye nkrata abefa ababa ede ne kwa abrochire om koduru ya ababa na se ono ne nkrata na se adwane ye gya no amene ya bo papa ne so odi pipes ye de na baba beduru ama be ma na be kam o wode na be sikun no ene wagya ne ho saa na no maame bi frɛ me woso akodi abrochire wonya broni aware woni broni na wotu ene se da bi mabusua maame mo no be fa ni sister panyima broni be ye nkrata se wo ware no na wodi ni sister panyi ne baaye odi sister panyi beduru ye ya obehunu broni na japade ya no afole ya ma broni no aji broni na firi ne nsamo wono one na wutu no ono ani sister ade ya yetuade wo man mu okodura brochire wa yesa aji kunu na firi ni nua ne nsama wose wo fa meko metuwe meko mi kunu mpemani ma hwe no ahwenkura mienu no me beboa mi sister so no sunya ba bi ntena masa abrabo ye okun o etomre bi na wo obi agina kun ani ma ya hweyi o asemi anu ya wanura ya asem bi amesate ye no so kun kase ba ne wo fa ase na akodi boni on ye de natum yesi ye mfa de nsi awowa ana odi abusua fie wo ye ofandi odi abusua fie nkrata akosi awowa ana yesi si ye nya no wo fa ase ye beton wo ne de asobo ha no wo si yo ade onimsa no wo fa aso be aba akura ne wie ya hanam okọ ya hwehwe na wo hu na papa na toba ha ontimi ntrabi wo se mo fa ase fo aka ne peme abome se ada na kwase awe nkwantu de ade ye nyina de akoye akura ne wo fa akosi kunu
penya ngwato ne bo ne bra nyini kama sei ya afa de bi akoduro ni se ontimi nane kete so because ne wo fase fo me ba bebo buru ya ba beburu no obi papa okoye ni ndi na ne wona chi no ena ose ma na bosia na osusu se wunua no utua wi adane kadan ye o yaw wode wakwasi abrabo kon na no ena wo nko a wo struggle no wo kro mi krom na anom ya madamfo osu onua so ye connection man ena wakoye na apaska na ya chi na hjem ena ne cars mienu o waton eniama kakere ka homa ne mu yeduro watonto ni na edi akotua se enyi ni nianze skada ba bi owi a na nko akoye de ama no yaw afedi okoye de ama no etua wie ya onua na de hanam woko ese na japade enya afiri nsa won so wawo mamu miansa na me ko me hwe no so tiate ko on de wabobra ni yeo nanso ni nua de na ko gira abrabo ko ano ase afen wo start abrabo foforo ediaba se nipa bi amotete sa ase abrabo ne na fomo ayoko di kwabra ni bi time ko no ase wo so nsa se fam na bombo ankan fakun ni mu na se kan ntwaw because on de ne ho odene na okura wo mu a ya amemfa ne ngosi kun foforo ano go wakon atwam yati ase sanke be ko yanim obi akoa nya ska bi adwuma te sa papa brother foster bi na adwuma yi abrabo akọ ebo na o obi nsoso mpa ibo nyina ne se nkengu odi na be gina kono anka famuko ma bossa na mama utuo mama ase kan na timi kol o pese dipa ne nsa ama start zero no onkukun ne bi ya abrabo na fom ya ka che ne owo fia wo ti anwumre se eyokun ye mu bi ya metu agya amana ama yetu ama yese kan because yesu so madam fu bi papa wu ye bofo ese de no de ma o se papa tuo ne ti no di oskum nya ne motive ne se papa na gya tuo no gye ne papa so be ye hanam na sa de na o pa firi papa wa yetu gona ni jibofo ye ne ho wanya bi akura ndi osi kun kwa ne so a obenya bi di ato agensi na tamfo no amwatimi akọ na ye mu bi papa wu ye ne o kana ma ba ko ya we no ode ye de ababo ne nya pecho debi kama ba ko wo ye ne na wo nkura du mu kum na ma che mu dia ye kalomo no ma wi ana nje wo se mu am si kwan so na mo ye be ko chinchi no na mu si kwan so na mo bobra ne ko manim ndi imagine say wo be de na sa kun we watima famu an nkura du plus oba time wo be survive ano den edibinum asisi kwan no a ba biom ko je omo ne ye bunum adane David ye bio wo pe ne na ko ayere ne na dandi wo afre soja sahene ne se mumfa we nko ba bie mu do ba bia tamfo ne do so pa na mama na chidifo ne nsan firi na chi se ba ye tuo be kan ndi no nya kwan ne yerada edietom na bia nipa de boapaye pa du ko gina kwan na yaw ba akofo ane ne ye adwuma o betima se awo sa ne yi wa ko gina kwan no no wani ayo ya no aye okay se fam ko utimi were ne akọ wantimi a wu edika wo start ni ye no adwuma wura pe wasempa na manager to asepa all of a sudden obi ndi hwem ayera na ne ho ato no de wasikun anim afa adwuma mo ba asem bi asa o de treto asa bibi adi susu o de wasikun anu ntimi nko wona ma no aye ha ni pe tete sa ne ye ka cho mo nya adwen sa kire o na abrabo na fom di obi sim no okwa na nkose no ene obi nti obi adwuma bo no tifie su anko akwa ma afa de aduru ba bi a opade a ne nsaka na enso ni ndi opa ye mfa ma ne biem okasa nto azumu ye ye mitia tim so no nkwanti ne ye obra na ye kon de ama na twans okay obra yo kon ya ye kokura na baba bi ama obra bo ye kon ama obatan bi o ma me ne na ne kura bo bra be si ne ene ma me batan ne be ama na wo 5 afi kura no matimasi fie ababa na dodane mpra be wuram sa di nuru afra ama papa ya dwane ya jane yere ne ma ho etene nchen ne mpra nchen efie no kura afi di wo change di dia ya mpra ne de mpra na anyo no so no so betima anyim o ya de bi bedi no wa mo bra ye ko ama ma me bi oni ni kura bre ene ngofo besu o topic ade abe ne ngofo besu ya ye ntwaso ne fa ko ni bi wate na nya de okay enuti obra yokun abrabo no eye bonapa
Yeah, come in on a pain. I'm friends and then I'm asking for me pain. I think that's a car. I mean, I think of 5 years, I think at least of family cow. I see an answer where you reject or you be or you see. About me, away, me general, say your uncle Bonnie be pre in German. At all, be on 5 years on family county. I might see an amendment who's answer. Yini efrim balita o se na o as o treat me fa amaisia no me lose interest so no sene amsi ejine dipa sene o si tete me fa no na tete me jobla ko ampesia no amame se ase ise mia na me ho ze me na memba ya sem me sene na me si trinke mo no si ase isia no ke saati and from home. NBA Beso TV. No, okay. Hello. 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 What's the main car? Hello. Hello. Baby, I'm free with Ding or Brayo Con. That's a friend COVID. Yetio. Me pacho Obrayo Con Patine Mokano. So hello. Me tell Pam, one hour my free TV no meaning come up. Fish no Brabo Kokama pa Yema Juma. No yere woman ma. Ofa ba yezi to na shama no nyema nyina basa. Mama hu so Obrayo Con. Ge shenga tata Obrano. Me boy din. Yo Con pa. No okay. Hello. Like two no I'm say emfa. Hello. Hello. Yes. Obrayo kon ma me baby a free within. Hello, good evening. Majo so Obrayo kon. Macho. Yentio. Hello. Oh. Hello. Yeah. Amani Ajuma dase. Me biane don think what official the deal about. Would na run about to no so pay. Run about no so pay. Bri konfo anoche ne statue no esi ho. But you need your pampe. Wa pagya ni tia hwewiem. Apagya ni tia hwewiem. Bodua no ekura no. Santema to me sikadwa no waso firi wiem a ekura no. Piao. Na obi ye ne dan kwan so matantima. Santema ti ase. This all can. That's why she got now one she got to the end. And you don't say yes. Then you still in back to park. What a crowd to know. And nothing. But you didn't think I can't support you this go. I'm supposed to go to behind that. No key. Hello. Hello, the yeah. Supposed to pizza and you have a tickets. Mateo Candada. Playing Pame Boabaso. Now, Miss Richard Yampo group was a more by my food will not pick up food now. No key. Now, of course, sunset, I think penny pound. I think penny pie, I think penny pie. Sunset, of course, Nima, the Amade Breno, and my Jenny and Nipa also. Now, of course, we're not there out there about Obrayo or Abraham Bonnet. Of course, we are there. You move your way pa. Sanse, was all about the CIA Bunny at this. We are human year you were here. Now, when we saw I said in place, I wouldn't hold for no. I am the idea, yeah. If you are watching, yes, I want to cry, we are seeing answer. Go baby, our Odino, I want to and the group baby and our Kumao. It's the Bassanas and Safan, no Faswa. And Mawa, a Kawakuma, and my one Casawa, I will put another film. Now, what's your name?
ani tina abiribia fra golden touch barbering shop obosu na ye body na ye de ho ho se de nyame ogusu a wo ye di ma ni so ba ye kase e tewe am ye so ti ma bo afo obosu pizarro kinkes macau no okay hello ofosu bema ye Epacho ogoton is Sompa German of Gypsy. no okay wo brayo okun Hey, Brian Bona. Yeah, I'm a quaba, several colleagues or samba, and you meet your colleagues who get the human for some more which come on. See, I mean, come in some, and I'm a topic here with that with the museum. I will soon look at that. Abrappo, easy. Abrappo, your minimum who can make me, and this is not a pick of the winter. Tinya memo much kesi mi ma bi mi ba bro fofo foto na me en kan okre enne em se me ho kire me na me boa tinya ni mbe bi nko ani ni mbe se bi nko ade na me nya enti oban de um se abra ya mo na ya ba no an ka se oban mo mo tu ma kete mo bi wo ha ba ya so sabe ko wan abra ni de rapa ni esi so na se ni no se abra no okay hello Panipa wadawro mama ne so kakra mame obrayo okon no panipo tu oko no hello Timenka good evening no fotu majo so baby afrefri wudin baby afrefri wudin obrayo okon didi nana koja pia maka tamle hey but my phone am ready to okra you school me and I'm sure mo ko school na you ram to many di ready aduma ho am ready aduma na ma bo me ho so a ni spent me ko attachment in so ni pa mi di ani odi manu ko ya kra che sen ko on hwem yi kakra open kese na me ko radio school na wiye na attachment kra ni pam ko di na ni minister eti obi oto mbo am so ma ame ma mfa ni easy ama me dai so antinya mama me na ma di na ni se na ya best host presenter kese o radio so ama musa ama me and nature so de ma bra ba ye me no what can I say I come on okay ya rehosemu papa yo kasa ko trip ya kubesu o kasa ko trip ya kubesu no kasa wa rehu mpa hello obrayo kun obraye bona opuzu wema baby afrefre wudin your friend opambo o say atman jima kyobe ni kaso University of Cape Coast o kasa free him ma ne so kakra University of Cape Coast no okay yentio Cape Coast o foso be ma ne ma boy ma pa in fact the odia bay after you go you move binom o ka pa ne de abrabonya setina you move bi you be as you be move firm no ina makade o manya ndiro ene omo bri ba ndi odia bay die and became more boy ma na ya besre nya ko se on ko so mama odini mu a mo de bay aduma you move be akade a ye nya nka ye bra ho ene je yi si you throw mama ko nya ko bo se o mo bo na di ya ro eni makramo no okay you for last caller producer ma signal no okay hello yeah we have an door kwajo supesi kwajo abrayo ku hey obrayo ai takopa ogana hao sasa ni kama tamsa mbese ye tire kole sinyele ufra TV no ina TV no masa yenda ile itambe do kudade ele upate utati wonche ha edire obrayo ko anka gana papa sema u me ba
Ndi ko efu ma o ti da bi wa ti ma ti. Wa ya ri dia ne se kamera. Ne so me ko efu. O gba e se ba fa nam kamera. Yeda. Wa ya ri a. Ni se da ma se me ko ti kamera. Ai o tu ya ba ba di o. Ma wo nyina mo to ba nyina ko gba gbeke. Yema o ba wo ne kwa ne ba ta no o ba ina na ko wa wi kana ti wi ko ba to ba wa o pe na ko bu se ngo ma me wo ya wa wi ko to ne ni ni ai bi ta bo ne ta na ya na ya ta yin kwa o do so ya na o di ko we je e o to ta bo o ti me fa na ma nya juma ni tum dia ko ta dia men ko wo bu nya no re mi fa no ya wa wa kiri kiri da ni abwa kama kiri kiri na wa ki akansi aka hu ka no nya ri o ki ku kiri a o ti da ba yin ne so na ma no o ki na ne so ko nya ni ba wa bu bi ni ina ida na bo okay Kwadwo Supresi na last call na Kwadwo di okan yi di advance man chepe Kwadwo du ba bia ya ba wanum kakra wada horoma Kwadwo Supresi ko orofo obrayo kon abrabo eye bona obi anu wa wo wie yase a sabia ku sabia nyado wasi abrabo kwan so a onfa yaw mu debi obi abekana kosem wa abrabo mu akyerewo na sa wuti obi di eduru ba bia ya na awreho we ni nyina akire no orofo eduru ba bia ya bo ho so hyo sapo mu nsuo a hyebre sesafo ne awurade de a menim se wo bre na chi no esanse se wo kon na chi ne nkunim die wo de a orofo nyankopon bedumo bi ama wo kon na onnamu no ebeduru ba bi no ebewie o se de mi otetatu ba fo mabomenta ba mu ne eneme nam soro mesai enam fom enya asam keto asam checheche ewo fie ha na ena asam ewo fie ha no ano den papa ye ma police fui orofo so passe mpenipa ye ne ho da bi o adwuma ko bi adawurmo ena nwumire bia no yenya bi ededesemo ye ko computer so dwedie emra sisia sciatica commandant sciatica researcher na wo say wo pe expert e wo Ghana ha obia wo de e bata no ho e ne brand ade ba ko ye 21st clinic for brand e ye se wo mo sa sciatica yare e na sciatica no nitty-gritty emu details dia ye enkasa ni nompenu a eni entiri na fa woto ase fa wosrem ekosi wona se ho adwuma no eye 21st clinic na eye ho adwuma 21st clinic say won internet ewo woto ase no a emu ye wo ya na wo na ma no wakyea wo pa wotina se a na se wakyea woto no wo ye bema de bankofu susu se wa ye woto enkrofo susu se wa ye woto free se wotina se a se de wusi chia no ama ye wo se because omo ye omo to no wo koye ba ye kan tire wo se wontimi ntina se for 1 month this o gina wo wonnim na obi busa se na jeje ho sa na ka se onye bibia na akofo so ho tina se woto no ba ko be chia na ba ko so sen ba ko enti se wo be ma bia na wa chia sa ba ka se are be me wa koye ne to ana na omo se we de ye musuo be ma wa koye ne to ada transgender for no ka hu bia na enti no bomodian se wo to asentiri na amoachia amoada na yarefo ama sese ye didia to so se wakoye wo tontina ayesa na nso ye wo to ase no ena ye wo ya wo srem na ye wo ya na wonamo a na ase hu suye no bra 21st clinic ne moa eya yaresabia etisiatika ne de omu de agidi na nso nye no nkwa na omu sa ade ba ko ewo mu se wo fa ba bi na adjo se ye stroke se ye yare diabetes hypertension me se bra clinic ne nshawo eye 21st clinic se ye nkran ha Tantra Hill runabout en wo mo se wo free achimota mo en a wo kwa wo furo bepo no wo be se 21st clinic ne billboard signboard no ebo e wo wonsa difa so ana wo free ama saman so na eba wo furo soro ho no a eno nso e wo wonsa bonkum so etie nyina Tantra Hill runabout eye 21st clinic Tema Roman Hill Church na chi ho
Kaswa New Market Obom Road Kumasi Ehia Overseas and no achi sunyane Regional Hospital First Gate no eno na di nhwanimu ansa na eno achi ade ba ko nso ayenimu pa no eye Techiman GN Bank dandadanu mu eno omo Elmo Nkranza Children's Park Takwa Roman Stores Takrade Efie Kuma number 9 taxi station Edu Obrekum Goso and Obonse for 21st clinic it was 0540 311311 050 311311 21st clinic still one more a sciatica expert. Okay, ya kwa ya nim te we ya Sompa Penipa. Medical ka cho se asantima dia tumeduru anwumire se ya. Nonso ekọ ne nonkron so de ofo so abo agime ne mapamfo Kumasi amafo bia tum ho. Asisi se ba po menteme ho ase, eno no ofo so abo agime di akire. Eye tie ye ko ka amafo bi ntia se. De nyame de adom ne mano no. Ye de ano kan ye good results. De oba na nya atrase. Ene Ghana Police Service ene nguase ya aka ho. Fusu abuaje ko kan mo tapo na mo sende bre kuku a se fusu abuaje kan posifu asem aposifu ni bi gu aposifu ani mu ase kada che memo akwaba ye mo bibia boko de oh akura nyame adawrman ti bibia boko ye fra wo say ye fra me listowed free hin na baye me free bunu east Techiman ene baye Techiman ya kuro listowed wadawro ma wakosam ne say a wo se Sompa Penipa ofosu abuaje me ne mapamfo yen ene betumi aboa wo makosam nyina ne say police ni bi edeme ye adanko dada adwe mente no ma bi ase emre bi atwa me koto ka omufa akire police ni for akire beje ka no say ka no ye kro no ka akire me find out say me complainant be si samre mi hu complainant ka no so mfa ka no so e ma me ka ozi so ochi nipa na oton ka no ma me ansa odi mi sika ma me ka no so ka complainant ni mu no e na umfa me ka ma me sister ozi so ochi o mo ansa wa jimi sika afiri ho ama me enti menti no ma biase ena me dia bedan Sompa afidi kese yi ene dai kwa benso na afato ka no me yoku ya oti hai na nipa ne send car ma no na opuchi ma me na opuchi car ma me na me car ma ni je ho na me no ka ho asem na opuchi ma kwa benso e wo WhatsApp o se na damfo bi 2 kwan ti o ton car no na o de 2 kwan enti on pe ba ya ma no di ampa so ri chem na so ma ni je car no ho ye be hwe car no e car no ho asem bibia ye to car no 1 month pepepe 14th da ben kra we date ni hu hia kan asem 1 month pepepe na police for be car ko se car na ye kro no car be si samre ye ko 6 months ni ye hu complainant say ye kro no car e wo se ka nipa kura ne ka ayira no otwene ti se me ka ni ayira mu hu bi sa ye hu obi asa na ne de no mu se ye kro no car I don't know osa me be 2 weeks time me kura no me no sia so o kan se nkrofo na o ton car ma me no o mu no ye bi a o ton car ma wa na o ma sa fa kira beji car no ono no adwena ono di kira me nti no so the car mam sisi a o metuma fa kira beji car na free me ho na me so no wo don fa me car ma me o de mame a me na me hu kwa me fa so o mu ntimi nya obisa me fie police station o metimi the car na kosi police station ho and also okay o de am friend me friend of free o ko bia me friend on fa biem ti akwese adada no ya doso e wo me ne ntam e je say car no wo hian kasa car no won kran PID office hona car no wo anti-robbery for hona car ni CCI no obi atwene ti se car no e ne dia na me nyanti bibisa elitem bia me no me frɛ siadi na me no kasa se last time bikura me wo forma me friend say o person onu hun complainant no na nka wo hwe se na asem no ye be ye no besi wo friend no a wo se complainant na tukwan wo fra kire ya me ma lawyer bi legal aid lawyer ba ko friend no e na wo be kan kire say complainant bia ni ho no trake sankrofo no hu so maton ka ama obi mediament yas ye ne say
ofosu aboagye meka ayira me na ese me de koda posifo na mokɔ ye obi aba se ne ka ayira na ye kɔ ya o motwe ya no asem na obi ama ye hu complainant bia ho na ne eden no mu se ka no stolen car I don't know edin tama ye se hon frɛ no na misa no o se enti no ma biase eya ye se me de madwunumu eya ye se car no de kura no eya ye se me madwunum se car no me hwa ye no no ane de a e na omde ye sa no me madwunumu no omde de dinipa ho an sa madwunumu no obse ase ni omu ye no mu okay me base sia na asem no de oto car no ono na asi akiri na okasa yaw so no na abrantie nam no so a abrantie a wono wa hyekyi ekoto car no ono so ewu fi ha na me ye ogidie se ono no nkire mu no ebe ma amanfo adwenim ayo mo fa mo ntwe me basisi a orofo yenko na yenkotu siateka yade no ase na 21st ken ne kese me kancho na anwumre se siateka sa yade no eso osisi afa asire mu na akokoma kosu na asire bia yo paade a orofo ni nkire bebia na bebia obetumi anya yaresa na ho atɔ no atumi akɔ onwuma so no eye 21st clinic nkutu omuni sciatica expert no na odofo 21st clinic baaye no adansidi amanfo difa wo mo ho yade a wo mutu ase ne sciatica mutu ase no enya asem keto akora odofo yade bibire bia dawo yemfa nkoda 21st clinic watu betu ase no de amawo laboratory ne scan ne mfidi ahodo pi massage no so eye adwuma odofo wadwene Ghana fo ho enu to ato clinic yapete 15 branches imua ene wo Ghana mem ha odi tu yade ase edi ama Ghana fo na sentemo yeko Europe yeko tu siateka yade na se ne yade bibiri biada ye betwa mu ko South Africa yeko yes adwuma no a ye 21st clinic wa mark ye be deni e ya asemu 21st clinic o manfo do no a ena airborne semo mo hia abasobodi 21st clinic ko ba e wagye no e chewatwi hu nwinya asem ketwa kumasi ahwa overseas adabraka ha wone Sompa TV Sompa FM no ena wa abrusa krom orofo bra ne betu yade asewate 21st clinic ko ye di krado e de etwew obo ase cancel quarters call junction ubehu 21st clinic e wo ho domi market e won kran sunwane kwanza tachima 21st clinic ko sinyemini 0540311311 0540311311 ene yade bia banani din edepa ye frero natural pass na chese koko ya yade bone na amanfo bia yo manwu se koko ro monso soso me de me soso me soso ama wo mu akoko aye obo na anwumre yi se o mu nti ofosu abo agye me betondu papa bia mo anwumre yi ne atu koko na se frise koko ya yade bone ba o so anu otwetwe ko edomba na otwetwe yade foforo ebeka ho efrise wonya wawie waso otedwiem wo pesu obubu gu ho koko aye yade fonse orofo eduru ba bia koko no so sisi wanhwe yi agwako yese ka o center boat abuo no na osisi achia udwade honam ye ohene oyamatim uja na ya emuja firimu ba kokuru eye yare fonse odofo na du papa na nwumre se otewaso amede ma no akọ bia to na watumi atu koko na se no Kolina 3A Herbal Center wono na dia du papa bia badwa so 3A co capsules koko master obi a wona master koko ni master any 3A co capsules orofo yenko Kolina ke ba dani Herbal misty Herbal apidank okwa orofo ubenya bia to na dia tu koko ase over the counter fo nyina kwa ubenya bia tu no makoton no mateso mfaso 0540 0546 107 107 0546 107 107 3A co capsules Coco Master papa Liberty Conference na said to be modofo ye ko bompa ye dimpa ya no mpaye odofo ade bia ya consider edawo so otonwa ye nto eduru ba bia tentan chechero abrabone ni wadi chimsha unhunu so odofo your mahine ya dubu achini food for thought wo omo na akambom na wo say ye that 26 ya that 26 July ya ye edam memene da eno ena uko Jubilee Park anopa no sia
nya kontamu orofo nyame beye nyame o ne mabeye ne mawo e wo liberty conference o wo mo ma ko liberty conference no ache no adansedia aba wo mabrabom ene nsesan ya aba wo mabrabom no enya asem keto akra eno nti o ma hene yadubu ache se awieye brem kropo twedi apo ache na ndoma chede bra no ma obi wate orofo yenko liberty conference ni bi o amanfo ate so mfaso eno nti na mpese wokọ na aso ko temfaso ni bi ko ne bra ne be dia danse ese kropo twedi apo na dia danse e ma afoforo bi no mo so enko liberty conference e jubilee pass o say anyomtofo e beba dwumadi e sete champion mebe watching any minister Kwame Jedu wo mo ene de anyomto be di kropo twedi apo tata no atumi abetana himam na obi biada konua da no so no atumi apai every no so was come and be blessed, oh glory, hallelujah, in liberty conference and ayeko Tabita was a clinic. Tabita was a clinic. Was it a free screening? No, free screening. Na hono atasomaso Pentecost Sunday no. When the market no any dish anymore ho and free screening no ebekoso. Ya de bibre biada kutia wono orofo Tabita clinic say a free screening bra na nyoma enko enfama eno to obefiti ase no nwotwe na watumi apon anwumere no 9 medical ka cho say atasoma so Pentecost Sunday no ne market no any di ehwe anymore ho na Tabita clinic the free screening no ebeko orofo ebo no wo form o to adura ni nyina wo form was a free screening of June Ghana for adura santama dwiri kumase ho eno Tabita clinic free screening no orofo yenko bi ni afia ho gohiem 0202 347 647 0202 347 647 a free screener Tabita clinic so ediaba akwantu semina boafu ko akwantufuo nyina boafo ni express group wodofo akwantuo no emfa nkoma kwanche ni bia mane kodi usika wate wabeka cho so fuso aboaje kodi usika bre madika ka cho se me US steps na se me feel if you say makade ya kire onipa ba se wo kosua de wa abruchire express group se wo ko e walatu asade abehwe abusuafo express group broni krombe na apeso ko express group ontimi emwo orofo ne credibility bosro animguase nto ne da travel and to bia manisa no wajeji amanfu sika o sade court letter ebrem se men kama no ntum ekira mo fa se de ne mame express group nwu ne ho animu ase da bia da yeko express group wo de betu kwa ko broni kromate yekusua de yeko ye adwuma obebo papa 0552 822 7787 0552 822 7787 express group yan frɛ wo mo ye ensuo no toto nananum akuafo afra sɛ no wotimi enya sika hye wo mbotomu no afi wo mo na eboda wuro sɛ OCP fertilizer papa orofo sɛ betumi aso edoso no wate na biribira pa de a OCP fertilizer abadwa so na ma akuafo sesei no wo sere pa no wo so obi sra na chese ne ho dwono ne ho atono pa akuafo sere OCP fertilizer ntia medical say ko agrochemical ho so ko dru agrochemical ho pe extension officers ni gina ho catch am say OCP fertilizer na me pe medical ye omo ba kirewo de ode kwa koye nyina OCP fertilizer akuafo re say omo use OCP fertilizer no omo sika no omo kanyina omo ate OCP ko yekopo OCP fertilizer nsuo no etoto apeseburu ne baba bedono apeseburu na ye baba bedawie buru no eba OCP fertilizer tweo ye fa bi mu ase wate ne etimi abo kama buru bi amedua ya medi OCP dua ye no edua ba ko tim bo ho nan na ye menwanwa pa 0345909437 0345909437 a OCP fertilizer yekotobi na yemfa eni edwuma eye sompa sika kese orofo ne tintini tietiem wan say eye star 426 star 18 hash star 426 star 18 hash orofo send call all networks na select sompa FM orofo prompt no beba follow me masika to bottom titia ubenya sika we say this is mega cash lucky boss and untino ubie mu abose sika no wom ekwantie musuo nenso no ubenya kakra de atu bottom de abobra sompa sika kese na make am for nam dia Codis Healthcare Limited
Codis Healthcare Limited afidie nwanwanso ketewa bi aba Codi Free and Codi Free Plus saa afidie no orofo eno ne de check sugar level no if it's a sugar no yade bi a wanhwe yi ni papa eno de pressure ne nam wanhwe yi yes no nyade o na hu team woko eno yente ase Codis Healthcare Limited ofidia odi aba Codi Free and Codi Free Plus eno tino otumi kotobi na onso de check o hafa ebebo apa orofo ye ko Adia Pharmacy Wozons Chemist Ja Pharmacy NNA Pharmacy Lancer Chemist ubenya biato na onso odi check o hafa anopa bia ebebo apa ye ko na ye ko Codi Free and Codi Free Plus efidie ni bi ebebo yi pa 0540647867 0540647867 efidi nwa so a ye de edi dwuma na ebebo wo yi papa ama oso ho atumi ahenha eya asamo eya asam kase pa o eya asam ewo wiase pa o na ya na maintain ma biase na maintain ma biase ne ansa ne mpo program maintain ma biase kada tie me mo akwaba empom to say udin de say ofri hina baye wakosem ne say ode beda sompa sempenipa number bi Facebook naka bi no matrebu ti o matrebu hu na me free number no na me nipa no kan ho asem na me kwa akra senka me ko oso hu no in Facebook okay anti me ko dur kan ho no na se ne kan no se ne me hu no picture no Facebook no na entesa nti entesa no e ma bo no me no mo kan no me te so na o mo so se sa bo no de onje nti me no mo kasa ya nti man toka na me be san gba tachiman nti efiri ona me ni nipa no abenya contact nti ye bedi bro nya ya no sende ka bi ma me se me he se meti mapa na mso ne boy se no se 2 billion na mso 2 billion de minister ska no se menya ba ya ma no na mso okay na me de to me start na me nu hunu ye no like ye na what the kind of madi enkita hu bia wo ka wo kotoka wo mo dada first no be 6 years ni na chese no one to na wo sa back to Tachima okay ti me bedu Tachima no ofiri ono na onyaka bi otimi de send me so me nto ti sa ya nti wo de we send me no na me de to me start na me nu hunu ye no obisa me ho asem na me ni nu ye ka ho asem na ye tu anamo ti o ye se ye mra kra meto na ye so nka won family Tachima na nke be man fuel ska no de aba no so okay so sa de ya ono okọ yo WhatsApp group on enti ye nhia no kumase ha na ehia no kumase ti ehia no kumase no na ye check bibia sata no de car no free nkran ba o de beduru kumase ha ti o de beduru kumase ha no ye ehia no ye hwe car no ye no paper na check custom was bibia correct no ye say yes wo my account number na em first can ntum di o kan say onu ni account number no de onu bi a o na ni china ya de o fira bro chire be no ni account number Ghana ha ni yes say ade asese kwan be no we be fa so an sabe kan uska ni yes say ade ayi so onu ye ko Tachima no o se Tachima de on ko se sunyan de ya yes okay say ade a o mi en ko sunyan di ye ko sunyan na ye duru be chem no yes say ono no sunyan kura onko nti ebeya ema onimobi o bechem ho na ofre obi ti dipa no kura ye twen na oba wa ma na ye nipa na odi sika na be hia no obeto ye bechem ho ana no kura dwemboni bi ana sanse ye ko Tachima menko ye nko sunyan afedi edu bechem ho se ye nka ya okay anu de na min nchire se okura dwemboni bi ana okura because ka no ye di kind paper no asend ye hu se bi ye correct nti sika no no suro se bia ye de ka na eko sunyan no bia na ye twen ho akogye ka no enti ye boy no sika no ba ya ka ya na ye je ka no na ye bat ye ko Tachima no mso ko mba di oha na mini yan be 2 star no de ka no ko DVR se okọ register ka okay di okọ no na o mo kire se na kire se na ye unregistered na ye register ye DV okay
nti okọ register no hona yeko hu se DVR for can say Ghana card no picture na e wo so no any details no nti just omo frɛ ombe register card so just omo frɛ importer no nti importer so ne Ghana card no just e nyane number e nya number no e na omo yɛ sare a ombe frɛ no omo de card no number ma Ghana card for no yi ni pa no number ma omo no omo frɛ to omo frɛ no ono say details ndi any details na picture na e wo so no e ye ni picture na chese sa Ghana card no na ye ka wura na and nipa na importer no nipa na oyi car no e no so omo frɛ no okay no ansa no mo tuma register car no to say mra e system no mu no enti e ma say no wana minu en frɛ me to frɛ me no na ye frɛ nipa na oton car no ma he no ti e frɛ no no si o so omo ntimi register yem fa car no mra kra na omo register mai ye say no ye say be ko ti tire du ba bi na me ye say no dabi yen fa car no mfiri han kwa akra so omo ntimi register no okay eno ti yem fa car no emfiri tachi man fa nkon kran say te wan hwe kwa no makoje afiri ensem eno ti yan ko ne ani togbe ahabai keke azigbilibo sonkaluka goka from Benin ne ani togbe ahabai keke etwetwe nkomo simadu so enwura se na togbe ahabai keke ye kana asem no orofo wo afijase akwantempon yi so kura ye frɛ no Bumfa uduruwa usu besi wo Bumfa hospital junction eho ena togbe ahaban keke wo orofo togbe ahaban keke na ye kana asem oyesunsum nyuma wo bia woton aye nto obi ankonnua dano so no obi abaifo ha na adwene wa togbe ahaban keke so no ya abaifo hinu enu to obabo awura ufie ho na woni abaifo no akotena se aka na ho mlim so omo ante ase dia togbe se ono so ebeka no ho pa azigbilibo shonkalu kagoka from Benin orofo ansa na togba ahaban keke beba be kasa no ye fa ne manu ntudwa ntitwere to ho wate 0244 484747 0244 484747 ana 0244 506620 0244 506620 and 0244 506032 and no eye togbe ahabai keke ne ma wodi edi dwuma na togbe se ne mari nyina eye WhatsApp enti twa won sabonkum no na efa WhatsApp no o ma me din o papa din na o hawo no ye no audio ne fa send no se on kai ya men delete emfiri so every say enwuma egunu so edoso togbe ahabai keke wo no Benin no free ba you no ba Ghana ha ache wa boa Ghana de papa enya asem keto akwa panipa memo akwa aba fosuo mejo so eburu bibi aboko de bibi aboko togbe ahabai keke ho te sei ne ho ye pa yesi adansi di amanfo die no enya asem keto akwa fosuo enye yize na do beko do beji atum so aji atum because adebie na wo ye bia na eso banfa so no ya na wo kwa enye kasa bebre nti togwe ahaban keka so ye de enoma koso kama na ye be setifo megidi semse TV no muguso a omo hwe anaase omo ye ho adwuma ti mo amohwe TV no amse mo hu ye enso enche bia ebe ye adwuma yo yamfa chakese mfiri togwe ahaban keka so ye emre ye tifo ne yahwefo obubebu sase togwe ahaban keke na ano na papa yi ono abetra I think say Monday no ono abetra ha ene musa se nene owai ene togwe nke se oba na enso de bia da ne danya no ohwe first na togwe na haba ne yen tentem enso ene se de amanfo ase agina tumunti no oba ha ya ne woni mere nti ene se mo hu togwe ho a odi dwuma kese pa ya ipa bi frinkan ya o maban ho a otuni nine samre a amse fie nso ebeton pan nti eneme ne mo kasa yi wa ro ne pa nti funu apedwafo ho ti togwe wo fie a odi dwuma foso bema
ene togwe se menka nche obi bia wo tie bia se nipa bi wo a ampa wo digwa ukuta sika na ehye na enso wonim de nti a ehye wo di sika koto ho sika no eso tia na etie wo di sika ye adwuma wo so mfaso ni nyina no togwe se bra na so ye obi ate sika e de ye japade e de bie store obi ayi sika ade na wo ye ne sese onya so mfaso nenso dadaada sika na nkasa odi ko hye mu no sika na ehye na bede na wanya mfaso ene togwe se mimusa osa sika no ehye ususu se obi anu a wo bo bra wo se kanti ena wo bo obi anu obebi adwuma ana obi anu obebi store wo se kanti ena obebi store yemusa woni pada sane se woni pa na ebi ye osa wonim wo ho de nti ameka sa enti na nko a wodi dwa oboka yini mo ba bia ni kunu sika bia wo wiase bia wode ama no ene wotifie enye kwa yini mo ba bia de bia wodan ni kunu ti ni kunu se akoso ya wonso soro waka makoji sika ana makopa besra de ama wonso fa ya adwuma sika ni nyina hye ni enye kwa bomodi tuwa na monko togu aba keke papa ise ntwen ma kunsi ansa na nipa da sene wakototu enten trauma no man nguase ma so ene nipa duwa ye boni din eye nguase sam enipa somasi anasa me boni dwetire me ma obai sika enso odigwa na hye enu ntia nam so ma na wale agu ama wasa kwotena busuafie enye kwa obi so wonso ampa sika no no ane de ekuta no odidi dwuma anso sika ne hya ne hye wabofom ene obekọ fie bim obi ye sikani ya na first oba oni wa intimi nka asem chese oba obi ye sikani oba chese ye nya sori enne enkora na eden etomani die ni nyina anya kwa da bonu nsem toko nanim na wonim bomodin kotogu aba keka so ye mesi antra ho na kwatrekwa so be mountuma tienidi papa no wabɔ ne bra dada enu ti nipa da sani bi a wutie me bia me se baby a wokɔ ye bi a amwa obia no togu aba ka kokɔ na so ya ɔno abɛkyerɛw sɛ kɔtɔ we bra na ɔmfa nkeka no mabom na wuni ani akase wiase no eno ma ekɔ so wiase wo hwɛ de nsɛm a ye ne yete so a ye kan ya nipa nyina kɔtɔ ka eye de na nipa da sani ɔkɔtɔ ne ka atuaka nanso ho nsɛm na ɔda so tia ya wɔkasa enye kwa obi so akɔ wiaka wɔde namu enda prosifo hu ne nche no obi a ne de so ye kama ye mana so mu ntɔ no ewiase ne na wɔkwa titogwe se bra na so ye ma wonkɔ soro da obi atisika aye oba ho ade oba na se wo hu ye o oba na gya be man kɔ se sana no makɔ owie ya ajapade ono be man kɔ ye kɔ no wo se me san eden me no ne sida na ye nsanchim togwe haba keke ne yire no me yeten o se ba akokura ni wo otima kasa tia ne da e de ntra awade na wo koye no oba be ma no oba ware no wo sika no won me ta kire nya nipa nya na pe wasem e awade a wo koye eti e ba ko tia wo be ma sika na wunya oba na wanya na nka no wo fe oba ni suba yo na so na busu akutia wo so busu akutia nti e mwa nti sika na ode ko ware oba na ye wedding chenchenchen e ha cash ye nnuane nyina no aye ka ne de mo pem hono no kotogu haba keka so ye me menya nka nipa bi akura no sebe aduane a wutwa to wonum no sebe obo mpaye ukosida sida ho ya papa no ye pon o mo ba no sida ukosida ho sempese me wade bompa wan kosida ho so togu se woji nyamidi wan ko ho so abrad ho sunsuma sam ne o mienu ya wo ba ko ho a nyame dia obetima aiden akonyame fie ampa wo ho ene oba ko bi so ho so eno so no sabimbre wani pa bi wo da afsolfie ya we age ne mpaebo na enso still oboduam edi chi ato ne na aboduam enkoi eno na togwe se mo ya ne nkwa so fabra na so ye bi ne ehwe na duobu aduro obi ho ma ofo wada hospital aduro bia ya trauma no enso still eka ya bo obi ha ni kunu yade ya bo no yade keto bia ya obi de okọ drastor koto aduro ko ba obi de yade ne koto hospital no
efie sika nyina hye aso nipa ni nya hoto to go say fa sa nipa no ebra na so ye nya hospital ya nya hospital ya de ofo me no ka se obi namba ntema ya tro drama na okwa akoto wonya aduro ni bi pe okọ ya ofro soro ko ya pe ya si nipa no usa na efo ma na edai owuye aduro so refanda enye yi enye kwa kotogo haba keke so ye ya ye ready ni afa number ntuja wa hwe tv no togo haba keke number enegu so togo se wo akire wo se wonsa yam ni se ne benkum no ah emunu no de hwe o ya na amanfo ni se wonsa se dabi wonsa mu se no twa ne picture na fato so now the your voice to ase se togo ye from ni paso masi me ma me the same papa the same if you grow we so na your voice ne to ase enjo your voice ne to ase na fa send the togo nya botre ya the number ni betu dwa wa utie radio no tv for there tv no mo hwe a number na gu tv no okay wa ya fa number 0244 48 47 0244 we need to go habake official line na mom obi busa se togo wo hefa me se togo yo wo bomfa no ya wasata gibo nya ho afidiase kwantempo yi so ufri kura e friend na cha ukro na okwa asotwe ufra asotwe na okobomfa wo se ubesi hospital junction tete o friend number na togo be man kura na ba be fa wo baabi na office e kwa wa na ususu se me bayi anadwinka me faka abo na me gba bebia meda togo se nsuro ubenya baabi ada bomode faka na bra togo abanke ka wo kumase kwantempo zo me nko baabi a men ko ba bia nka se me ko srem me ko ho ko kotogo aba keka so e wo bomfa me se fija se kwantempo so na okwa usika ehye abraba a wo bo nipa wo nkyanya sebe o ma obibidie na ne sika ehye wo se fa ne bra ho we mfa ho se wako school togo se bra na so e wo ba ono ne charge no ono abekyerew e kwa obefa so koto obra togo aba keka so e nyame ya adoma edwoada nyame ya adoma papa eni wo no wa wie na adwuma no ono abesa ba na oba abekyerew method dance ni pedie nyame ya adoma nipa bi o makoho nyame ya adoma dwoada ye beka ni nyina wa na emo nipa ne din enoma ayama mo ko togo ho ayama mo ya do bibi ase okay yani togbe ahabai keke aziglegbo so kalu kago ka from Benin yene no na etwetwe enkomo no wakosem bia fakoda togbe ahabai keke wate kekede yakwa yanim ten na yakwa adona kafacha powers ene bibi betum bibi aposifo ni bi eja bi be siwo mo anwumre enya senketo a pani na kosi sai na ye dai nana mpacho enti kanu my friend nipa na oton kanu my no dear friend no kan say okay setachima mun team register kanu dia yemfa kanu mrakra ana me ka kire mini an say no cause nim ni be si ho enti yamfa nko no na ono nipa na oton kanu my no de DVR ni bi number my say me friend no on register kanu my did you very no fresh na me ka jire ne say no mini ano se ka no kura no ono subenti watutu ka no condemn watutu de ka no condemn aton no so me mane on e mini ano nkasa na me frɛ mini ano obe na me frɛ mini ano no ono no kase to ono kase no ono so ka so on de ka no subenti watutu nti ma oja me frɛ nti e wo ma na madam fu boga bi oso ope kora ona no bi na me frɛ DVR ni say yepe ka tap si na onya bi mai onya bi no oso na da fu bi obi nti obebi sana ha so beton ha nti edi be 3 days na all the ka no picture send me ni e sesare ya ko hwe na nka ya ka ho asem tinye ko duru ya no ka no ya hunu ka no nti ye wo unit oil Accra achimota ti owana bueno fresh ye mra o de ka na bedu unit oil ho ti e duru unit oil ho no na me hwe ya ka no so the picture na kire mti minim ka no me hwe ya ka no nsi ho na me fe no bi sa no say na ka no we no so chako ka bi si ho me mfa kire o de ka na kwesi ho di me phone tarma so a me ko chako ka na je se bidika ayo nti me duru
car na chise no ana me hu say nipa na me no na kasa no ma hu no na police for na kina the one obi be oje phone no film nsam ana no mo bro me na me bisa say adan di asem afa de car na koya police for ye che wa ko ye che me say de no wa ye me say me kasa o mo se ma me kasa omu ama no mbabo me still na me de me kasa na no mo ya police for re omu share uniform etu omo che omo de ko he omo de me ko am to Roberts for office di omo de me ko tena da bi musa me ne madam for no omo bo me akra omo bo wana kakra omo bo on there omo bo me pa cause no omo bisa me e ko duru ho no ona no omo be bisa me omo yi car no picture e kire me e car de he picture Toyota Corolla no de ka wo ko to na kiri da bi ne minua di yi odi kan koto ye no omo bisa me se sa aka we e we sa aka no na da TV no so no na me se na die ne ekoso on se aka no no mo bo mani so na me so aka no no so okay enti omo delay ya de metoma but omo Herbal family and courses omo de met tana da bi me madam for no ya tana ha omo che Tuesday omo ma mo aduane di omo ya aduane di Tuesday no ko si Saturday Valentine Day no omo yes no e say batachima na e bejika ntumba atachima be fa ka e ko tachima abra mo konkran no na nye ka na wudi ka to ne ho nkomo na no de kra de na minim ho asem kra question mark ho tiesa ne tentene tietie makosi sei sese no police for no fa ka no ma ya asem bi ehunu asem no omo dada sa ofra yesisi me de kra de o se ma me mfere no bio etu obia so me complain se ne ka ya so me complain se ne ka ira di aya ehunu ne sese e na mo ko to no so no complainant bia me gina am me mu am be nkuro na chese ka no ankasa no ni wura wai na do toma mo na nkasa so wai ono so sese e na me sa asem enti no ono so ye hu no ye friend number wadum ne phone do ton ka na nkasa ma mo no ono so sese mo friend na wadum ne phone ne ya me wan kora kesere se nipa na oso oye DV area ni no a we friends so opeka bi ato a omran kan behwe okodu yo mo che no omo chi na ni phone dum ye be si enti asem no anu odren no krepa anu odren asem no anu odren ozo bi a yes ye ntimi lance car no ozi ni ahun nyini pa we number oye aduma o DV area enti no betima lance car na ma o na ni pa peka to papa ye peka to no ofre ozo obi o omra se car ba akro forma ye lance se kra omra car no nya bia ma o koduru ya na police for na ba be chi omo eto omo koduru ye no second car no de mo ani hu nkomo na do de yakra de ya hu car no kra bio de papa yi to ye no eno nkomo na omo bi aya san foforo tie se car no anti robbery for no sana o kan o se car ni si office sana o ka tire o se car ni si o asem no ba ya di sei if as be 6 Valentine Day twemi February that sadana Valentine Day na 5 months ni o ka so mi nya bo to mo be fa aka na tachima tambe no be fa aka o be fa na jo o hwe ayi video recording so ko be hu 340 something ahmachi e no mo do free clan buy am pacho ai o mo ba no ma hankofo na hon na gumensa ono wadanfo no madamfo no dia ma o mu jan ho o hwe video no kro be hu say tam o be fa car no tam o ba tachima be fa car no tam no nyina na e wo so no o hwe tam no nyina e wo so o na sesi amene mo ka say mo ko heze car nda so si ho last time bi na mema panyini bi edi hu dwuma o so okọ de na esi o na firi ono panyini so ai say o twetwetwe ne ho onu no di hu nkomo na say o twetwe minim say o susu bibia pi ho kra I don't know okay Panama members entrance we are sensem one kasa do so too much anu odene only post ni na kasa only post ni na kasa dia yenti na no asem ono ni CID ni no
no okay your friend is say I will find him PID woman ya we see a broadcast yasem no kokosechi yetio ofoso we dey me nko me bonetew ye ne inspector banahene edi nkomo e dey be banahene ne nko a no okay me friend no oje me so ana me busa ne se emrantie bi wotachi man no mo de abedan asem penipa se omo ka omo toye ka no aba bedi ne honom oyi ano sei o ka kire me se o drive eti o pake o be freme na msi o mate ofoso ma twen ne kwa ye be rest studio ye na inspector send me message ana ga say message na o send no ho no hu hia me na emo me penipa na oton kai ma brantie o ma mi hu ni para na say o ma me ne nkasa ofon so ebesi ne inspector banahene ene me nkasa biem eto ofoso mi mo de mi hwehwe mo hu ne say abrantie inspector banahene o de adwuma di no because car no to ma abrantie no eyade a omoni abrante na ye baako na abrante ne fa ho koye case no eti nyame adoma empanifo mo ho nyame adoma onkyena anase efiada ye konkran baabi inspector banahene wo bia no ye wu decision mimi decision ye ba koye nwemu ehu baabi a dipa kro otoka ne ma we ona wo koye wo decision say empanifo decision ayo mimi susu say de empanifo beka no ana ye di adwuma ne mamia me kwakọ ye adwuma so foso me de medical ka say me so bia ogana ha ye kwa IGP ho eti odi me koi anfa na mane ntudwa e bia na o problem te say enu aba men amu fitachi ma e ba ye wo wa ha ne ba bia asem bia ne edi wo ha na asem bia so e ba bia no make sure say wo be nya results number ne ye 0244 801426 0244 801426 creative nanim sa numbers ni mieru nyina ofra ye ankasa ne ye be peke ana 0509 438 484 okay 0509 438 484 okay and only production it was me ko ide se unya serious unya wadwe se aha uyi obi a unya serious wa number no memfre obi otimi ofra onka tem ba bia ye pe obi o ye serious ene ye de akire na wo ha no yetimi aboa wo meda kama we ne kokosechi no hwe osu wo konkran a china tum no nam hon ko we obedema mako be no wo da sabu ha ma sema maka mate wazem asem na ba nya asem kitu the nation's anchor ya radisha ni pa bia otie no nya obi akese medium ade ba ko pe na me interest wo ye ka case we wi a ye nya nwie no wo fa se fo betia mu ni kan mo ko bo no ni dia police for no ko bo no mo dia ye su obi akwa fa a story nka we hia no oteke no ye hangofo no ne ye mfaka ne ma sa abro na anti Roberts ni bia sia ne bi ne o ye kromfo we hia no wanya ade ndipa na mo hwe ni so ni fa ne koi ya na sa anse mu hunu buro bi abo mo so na emse na me hu so mo ye mema na e ka de ma bo commander bi dia ne nyanya ni ntimi nka anwa se anse mu hunu se ye bi ho abo ma bo ni dia pa me ye da fra komfo tuo mo ka no be bo dua ne ma me na me pese ye aduma me ye da fra komfo bi me nim no tua ne ka mo be gina me fi ensuo bi wo mfi o ma bo ni dia enya ni wie be sa ka case no ha sa su ba mfo no mo de ye de dia bra na ye bo ni wi ase obi na aton ka mawe ade ba ko ye metan wa police fo ba ko na meka no dipa no ma kene so obi ka wa wi a ene wo de ba wono so a kire o se ye we na ton ma me edi no an sa de ma kene ade ka na si wo no mutresi na mo hwehwe dipa na ton ma no no kra so ye temamu ye de ade aye no mo na mo nsia se mo wo traka ba bia dipa no obi amu bahu no ba mutime chi obi na dipa na angasa o ye victim no mo hwehwe akire na ono afa ne ho adi ene mo pose adwuma na mo ye no sabe tafrata ye gosen obi timi ba so e connection ma waji obi sikadi na matimati dipa na o na connection ma na momwa me anhwe no yes ye nte ne nka ba ko police station etimodwuma na musia professional work no a ye tua muka wo ho na ne de he ni afunko ana kroma police fo ni bipe ni afunko a nipa na ni onam kwa so ba ni ahusuo ni ye de ka be twalo ya tro no si ye hwehwemu pa nkwachi nipa de wo mu bebire asa sabita frache wo man kwa hu school ni afo mo adwuma na ya we no tie ne nkomo no mu yi a ede na trosem bi hye baabi wo se yetimi kwa ni mu an ye nyato wi a sa da no mebie ki bia kyerɛw se ye fra police wantima nkasa ki no de mi wo etimi mpese mewuram bebre
na mum ye wi a ye be ma GP hu na police fuo bi no eturo no mde mo na djuma poti o mde ye eye me dasa munya mfonyini bi wa ha a police fuo nyina ne ma ye hu o manim se we mu na be kire wo mo oh siade ne no yo siade no picture wo now we mu so om jeje onya say camera capture wo mo du ko du akra no ya police fuo ampo se kwabrani bi na head so mo no di tu okra mo ye be hu ne ye wo mu nyina na asum di aba ebre ni tie fan konkon won ye ne to aso okay enu ti yan kan kire obi ena nwumre se opese wutwa mfonyini pa na eye fe na di bi esende wodofu bi pa dia ana se film na opese production no eye kama pa de mawa studio bi aba no eye very professional studio a orofo Ghana has a studio no ebi kura map de biada eye Novigi Studios eno ye twamfonyini na film so opeso ye film a omoba boa kama orofo se opeso ye film dia emfa kwanchen ba bia Novigi Studios na make comfort na me dia ma e wo popuni mantam kropom enkran Malam Abase wo Kokroko Street eho na Novigi Studios ewo orofo omo edwuma efe pa eno ti so opese utwa mfonyini ana se opese from omo ba be cover mount pa dia Novigi Studios na make comfort na media mount orofo yenko Novigi wate ye benya the best of and quality pictures na yetumi edi edwuma 0557 471 5778 0574 715 778 and Novigi Studios and I make comfort na media amount John Herbal lotion or for honam ya nyina beja wate John Herbal lotion honam na ya nyina ebetumi apai afri so and it is ope biato a Danny Herbal Freddie Mens Herbal Colina Herbal Apidank Mr Herbal ubenya bi ato na wonso watumi edi udwuma 0244 730 295 0244 730 295 Jean Herbal lotion honamia ya esuru no kokoko orofo yenko ne enkope lost beverages ne wate durema bitters ene ginger liquor no ayi oni aponto ni nyina no yenko tobi ne emfa eni adwuma o ton ateso mfa so apap ebetumi enya bi yemfra wo mo ahoma we so 0242 133 577 0242 133 577 lost beverages ono ene semen kancho odofo bia de no ane club bia enuane club na club bia so odi asem beba wu club bia odofo ye wo last size wo wadantemo ene wo kan no ho na ehoti atesu a akono yie papa utusu abeka se push eno ena amanfo dodo no a ede ji omo ani weekend ya ye bekoi enya asem ketwa opemfo ntimi no bi uni fie dungotwefo asem enko club bia so bia enua ene club na kwa kudua pani a wotoso miensa ne doti ye no na aduru so kokoso hene na nkoso fakuo no na wowo na asatu asantema wura onim sai ye ho enkomo pa orofo na ayiyo no ebekoso memre da 26 July na akopem Monday 28 orofo ayiye no be kama pa na 27 no na ajamfo ene adofo de ani die twatwo de kwa akoma na akwadua pani otoso miensa na eda etwatwo 28 July no nananom ebekwa akọ CBB akire na akwadua pani otoso miensa se kokura no mokọ na akorabo kanwa enka ombepagya no adi na bafie eno nti no politicians so ewo akwanya ewo 28 July nim omne nananom na ebekwa akohia na ni die sefata etwatwo omde ama na akwadua ntiansa ne so se kokoso hene na akwadua pani otoso miensa no de doti yi no eho enhyehyeye ene efiri manhia fikesiem enso edi abano omuna samoa ofo so se obra yokon asem na ye start ye mebo di asema na me kan so obra yokon no e dedicate ma Ghana ni pa bi o ha ebinie na kwaku ye magic you ne so ofo so ye ne nyankopon adum ye kakra wo no ma bi ho kakra ti ye kasa ni me ye ka fosu medika kasa Ghana ha no te a enhwe de na asema aba hwe wo chena de hwe chiri ko Ghana me se Ghana atonsuom obi a me na me ka obi o se Ghana be fa ne ntampa frɛ bi wo boa de Ghana si ko obi a no betimaka obi akoto hwe Ghana me se me ka asema cho se wonnam na obi a na bati susu ana obi otimi boa wo pa ka chen se me das ne ko wo de ko ba bi emwa
ɛhɛn fa ne yɛkɔ nam yɛ afɛ de yɛda so yɛsi bibi de anti robbers ɛde adea yɛsɔre yɛsi anti robbers ɛde asɛm a de ne yɛ nimu ayɛ soja ne police wokɔ hɔ nso a central yɛakyekyɛm yɛ buffalo yɛ owoyi wɔn wɔ yi wokɔ soja bɛrima camp a yɛakyekyɛm yɛ wɔ ho ahwan yɛ wɔ de red bi bɔ ɔmo a yɛ wɔ white yɛ wɔn wɔ yi yɛ ne deɛ nipa bi ɔmo nenam wiase bi a ɛso wabɔ biara no yɛsi anti robbers ne yɛ de tu ahyɛ ɔmo nsam yɛkyi obi kwa mepɛsɛ mbusa sɛ Ghana yɛkyi obi kwa nano simpos me bro no so meto anoma bi a time wɔ Ghana kora wɔ biase kora no ya na mama apresifo edi moto ama omi sɛ ɔmo fa nya dwuma yi me se o yɛ enoma ɔmo de yɛ wɔ krom wa no time asukɔ ne ma beti moto so moto maako five na ɔmo de agu no so na ɔmo bɛkyɛ na ɔtɔ krom wɔ ana kwa ne bi gyina no sɛ de na ma yɛ ya mo de agu me so saa ofosu yɛ de gu so saa no wan hwɛ ya speed a wo ba hu bɔne a wayɛ wan hwɛ ya wo di moto no kwa kɔbɔ akɔda bi ani wo gyina no sɛ de na ma yɛ ɔmo si bie wayi so ɔmo bie so ne phone dem no mo ayi ɔmo de kwai ɔmo de phone wo de kwai e chrono tan amanfo na gu tinka awia kro ɔmo no koke na hwa tumoto ndi achi na tumoto na ba ku di animu na ma kana hye mfimfi na ma ka no be for ni di achi na ba ku di aninam se na de ba pa na suko no ma wei abrante wa hye na tale kama wote ni moto so de na de asem na chi ofo so kwansin any seconds ya abai omoja no omafa kiro akwaje ne kakra ya omoja nam so wei eti nipa wei moto mako 5 as 6 e na asi waste of fuel wei ofosuo eti se ka se Ghana asem se obrayo kon no me se yawu abrante e de eti na aje kai e de eti na se ebo no na wan na abeka se ne ka ayira ya che wei o se e de asem na abaka no be si na utikam ya fraw mo se friends the police no o seba na hene inspector o seba na hene won crime we dey obi target my because when him waka TV so ya betra na yedi obi atama ba ba che yi eti ya ka papa dey obi nkan che obi target nkan che se e di eti na waje abrante ka why na abeka se ka bi ayira hwan ya eto o dey ni kwasha abrante mo dem nsake ka no se o mo dey nsake ka na ba bi wo bo ni kura mu botwerwa ha na so mu jaye wo start so bo mo di kan bo na no se me bo botwerwa ha na so mu jaye eti etu ye kutam ya maji obi ka watuaka okay fine ampa o musa manfo bitimi wiawia ka yaji atum okay sesei hwan na be ye case no wai obianko ye case hwan na be ye case obianka se ne ka ye kan na nko mo ba ye eno an se o nipa soma sese ne ka na si fie wa hwe wo hu ya ne se wo ho eno de eti sese be si ne eko be 5 months ni hwan na ni abrante ye nya ofosu asam sebe yan fancy way yan hwe obi ntage wo mama yan ya ka IGP ya wadaroma me se ababi obaba bi eso oye bia na a police fo na kufu ado woso na omo ni omo di na kufu ado di djuma na wo mo nye no se no na mama no mba ya djuma dia Ghana apro Ghana senke obi anu obaka sa Ghana be ye da okay dia de koi ofosu yan ko ani okay ene me said that make comment bia isan say ye ko IGP o ase me mfa mfefa ba bia ye ko IGP ho direct ne de car number akwa no ne enwe car no hwehwemu de oto car no omra de ose ne car ayira asesi ano anti robbery for no say car no ankasa no a stolen car no ne yehu say stolen car dia ne papa yi no kwa bi so no so atokro no de dia no mo fa che ni obi ko ekululu nso se eduabo bebe me na ene duabo ne eduabo bebe mini baby am mo very careful eti baby yakwa koduro no etiefo ne ahwefo we eba sa no me ko ye no obi gina kire wo se ye ya posifo ewu foso sa no ene me nka hwen kire wo mo na wonwuma pa ne duru baby edu be ko baby wadwo kire se ne wanyo obi sikaje eti na posifo no ebi nom etata da ho 34 35 no wo wi unumbi wo ko bi so we to wi akwa akochena me jeli no eno sa de ni kuro mu nsuo betua wo ka yakokan ye ofoso se o mse ofoso aboagino tan posifo ena me nhyɛ dan kasa pi nemom asemo yakwa GP ho direct ne de asem akwa akoda no
sɛ na police for say no mo ye na me ka ma wiase nyina te sɛ wo mo magye car na si hɔ no eye business wo mo de car no ye wo to ma wa no ma fa akira baba bagye saa de nsuo ato anya ma ene ne ba ye adwuma ye ko nsuo no so ne ye bodua wa wo gi sika no bibia no team ye do ma dase utisi for ma so for bi so fo so yanke kasa wo ka ni bre so katache mo kama kuma nto ye mate 0554931931 05549319 0548931931 na ye kon homa ne so hello katache yakuya ne nsa itani atakumulai okay ufugero kandi ameno ya tie tana hali yesu nyame tie metumi opeso titinia eti piano dia munya de ready kata ametu mbebo right okay hello majo so eburu katache ba bia frefre wudi yen kotawu me kasa fi so ame no okuri we atuma muke akra afo no saa no motie no okay akra ni baby akra for de senye akra o mom tete akra police for ni bia na police for no mugwa no mu tie no aka ntentem aji ba bre wa ka fa so mda ko bokoro no omoje ka ni fi ni nsem no okay hello obensu bema ye ko ya ni mebre na aso ane sa obensu bema ye unya adwuma ni serious obensu asoma mo ka no no kra papa o ma we wo hu ye de babro ni koren ye hwenya me na nipa bi nsem me de me fa no nya adwuma ha fa bible ni koren nya adwuma ha ye ne na nsuo mu be kasa ye ne asantin su kese ye be kwa kopodua na ozuo ne so hello ogo yanko ya nim katachie la obensu sara o be tinyira no nyo kaka wonte eye hwano no hello majo so katache yanko ya nim yes mo program marije ho papa sana polisi ya mal ko ile ya mekata free no bom konongo ko ya ko me yira mane ya na odi aba wate ye wo hwa aposifo de omo ba asem sada me ko kofi ase me duru aja wi ase kurom ho asem na police ni bi age me 20 cd na sa 20 cd no ahwe be wuro na taade mesa ba besna ko na me pinidin odi jacket na kata so mesime no ofosuo no wasentidie ye be wuro wa taade sam fun ko na mo wasem ho na mu die me sa ba betwam ho biem ya na matika me ka me pakeka no se me nyiki no kan ho na me nko aposifo do oboni abo mo asafo hene wo Ghana ha necessity no eduru ba bi obi wa police na nyana dwuma kropo twedi ampo bo bia no o ma na dwuma o de ba asase so obi wa 31 days no wo twen eno no obu amanfo nko a ye for friend nyina sia ye be ko IGP ho ye be sa the feedback na ba na manfa course bibide mo kama komantom yem na ye dan anu a ye be ko akoye hwehwemu na ye hu kwampa ye be fa so be je ka no ya anye ka no so dia omom ye hu ka no ona se ye stolen car so omom ye hu na de ne ka ayira no won twene timra ye tie eno ti ye ko no Cedar Worship Center ebuakwa Kofodua Bishop Albert Saki Kwapon eno ne general overseer wono ena sabi wodi nyame asem a emu ehwampa na we eye birthday to Deacon William Abugiri sabi no wo enkawe ne wife ena ese yemfa birthday yi wishi emfa mano na nana safo enso Sompa TV Accra wono so birthday wish no o manti amfanto so eya asemo eya asemfoforo Juliet Kese Arena of Love ekuo maame ene ye the birthday Juliet Kese wo ba ho fe so no empire ye bo se krupo twedi aponto ne kwanem na onfa sika ennom no ade ode ne nsabe so bia so enye nhira na nyansa nyankopon ede adom no na ode echichiri kuo no ye obi na tikuo ma ne timo eno nti yesre adom hira ne nkwatenten ede ama Juliet Kese happy birthday obapa nyame hira ho no nto nkwanem na wo ma nkwa ahoden enso ewom happy birthday to you wo foso aboaje menema pamfo baby a okono yede ababa baby duru no
na ye kon madika ka cho Cedar worship. Father, we give you glory. Yes, to well, we are here to each other. Him our come for Judah, we are tired of we are now what yes, Calvary could be Calvary could your petal so why no say why can't you strength our we are Jesus. Oh, Jesus, when your name's right, and you lay Ezra, oh yeah, and I do ya, Jesus, wow, everybody, that's what I'm saying, oh yeah, Ezra. Oh Jesus, when your name's right, when your name's right, and then you may yes, Lord. We are so what's the men's room? Too many now was a full Jesus. When you are straight and you may boy a massive animal. Yes, Lord. Yet I was sick of yet I was sick of very much Jesus. Yet from I said, and come within Kong, I'll tell for you. Amen. Amen. Hallelujah. What of for your down Yankopon as see bebre. A bray a Cedar hour. And I want yen edi ashiamu wa wutie yen na wo hwe yen e wo TV so anase radio so ya mamunyina akwaba be ka tro se frɛ obi no obi so emfrɛ obi se de nyankopɔn asoma no na wo de asɛm ahyɛ na no waba wagye na adwa enkyɛ wo de nyankopɔn asɛm no ebe den ebe brew enti ba bi a wo bi atamchuku wa fidie no manyi mfiri hɔ no mo na wo beti ahintasɛm hallelujah enne ye papa eti na dwam wa ye krado de nyankopɔn ede nwosra asra no de nyankopɔn adware no tumi ni ahoɔden ɔkasa nsɛnkyerɛ ne sie ɔkasa nwanwadwuma esie no enne wo wodam ha sɛ ɔbɛma wiase nyinaa ɔbɛma me no ya yenhyira enti ye nkyɛmrɛ no ye bɛkɔ ye papa nkyɛne ama ye papa akwaba na enne de nyankopɔn de ama ye no ede ama ye papa no wode abrɛ yen papa ye mo wakwaba ebe fidi kase yi so asofo mejo so na mompo mo te sɛn awurade adom ye mpom ye pa da otumfo nyankopɔn ase ma yɛmfa saa kwenya yi so na yɛma Sompa TV ahwɛfo nyinaa yɛma mo nyinaa adwo saa nso na mo so a mo tie yɛn ɛwɔ Sompa radio yɛma mo nyinaa so adwo na mo so so mo ne yɛsom wɔ Facebook no so mo so so a mo wɔ YouTube no yɛma mo nyinaa akwaba na sabre dia ebra so se ye di Cedar hour no ebremo na ye ba se ya na asem kase ebi se ye di asafaru ade din enenam ene anwumre na erade so ahweme no mienu bo se orempo yen na orenya ye da biara da hallelujah amen ene midweek ene na wotwe no emo ache na ya meta eche nyame mankran se
no nsia wo hoyi ebom pre no yes obo afri eda dwoada ebesi ene okuada niama nkoyie osofo ebi akonnwuma mpo yento ebi di bosia na eye adwuma obi so ehwe adekase bi anim yes lord ansoso ne nsanya nkae enti na nenye anso me ba sa me ba be ka kiro se no nsia no ye wano pade ene ewa nwumre die na wotwe ye wo na wotwe amen enti se free dwoada ebesi okwada na nneoma nkoyi a efri okwada ekosi ni fiada die Ewurade bema wa hunani monyam amen enti koso anagie Ewurade nyankopon ye dan edi senia Yesu Kristo ka kire Martha ne nenua hwan Mary no ose me ka kire ose se uji me dia uji Ewurade nyankopon dia obehu Ewurade de ben na ni monyam enti koso na gidiara na unua na ye dan wada na onwuye hallelujah amen enti free okwada kosi fiada na ye be wura weekends ma ko memre da no Ewurade na wa hyebo no oye no kwafo sabre dia mepese ofre obi na ka kire se sida wa bre na adu fra wadanfo na fra unua na ka kire se ma ona ebi so afa na wa fra adwuma ba wote eye oho ana se oje wa home kakra sam radio obefa o bible no na wasan afa otweredua na ya wura twere sem no enen so ye bebo mpaye ye bebie eye 34 no so atum ama won so watimi aba dwumadie so hallelujah amen na bosumi bia ye won semfo a ye fa ye ne nyamema eche na bosumi we die semfo a ye ne nyamema eche nyina bosumi nyina potokasem no yes abomination before God na ni nyina ye echiwade a ye no Ewurade enim ye hu ne se onyankopon ahye waboye kokko yes lord wasaya kan wona asem se se ye echiwade a ohawa ebaba yeso and to can Deuteronomy chapter 28 from verse 1 na kosi 14 no onyankopon kan nshira owo manemba yes nyamitemo nyade dabi enti osese beba se obedi me mmara asem no so na mahade ni nyina odi aya adwuma osi nshira we nyina beba wo so yes lord osofo owie ye no from verse 15 no kono osofo hono de eden osi na beba se omfa na asem no nya adwuma osi numi nyina beba wo so ose no me no be kan wo fie no me be kan ewo wafuom no me be kan o more kodo my god more be no me be kan o yefuma ba no me be kan o kenten no me be kan o challenge ose ade bia o do nsa be kan ne no me be kan no na no na etoda nyame ma ye wura fie ho enti ye ba fidie so asida hour na ye bo nyame makokko na ye ma wani aba ho so se nyame asem sese enti ohaw no so awo na mu no o de atoto twere asem no ho ana eno ne ehintasem no eno ne bosome asama ye ne nyame ma eche yes lord nyankopon ko ji Ezra ye janum free Misrim edi won ko Kena asase no so jojo no edi e no ka kire won o ka kire won se ko mu ko duru asase no so wie pe omonhwe ye nipa tete so dada na nipa na omo tete so na omo wo omo nyame omo som no omo wo omo ne yoye a omo ye na omonhwe ye na omo anko na omo ko sua saa nuama na ohaw eni amane ebeba won so hallelujah eno ene ensema nyankopon de ja won na ebisa se ye janum ko duru bo sha asase no so jojo no okoye saa na nsa wa koye saa eno ena na otwi ye de totototo ye ho ene ebi hwaye ebi tie ye ebi abamabu osofo ebi bompa ye kura bi ntime bompa ye kura bium ni nyina ne se wa bompa ye na che ansoso bibibie ni ho a ekoso ebi afra Ewurade nye no so enti nipa bi abema ye den ebu eno na meba ababe kan chose ma ema wa bemu mu na Ewurade wa hyebo no oye no kwafo se na me no kasa wani nya ba ho so
na ohu nneɛma bi na osan di akyire na ode twerɛsɛm no ka mpaebɔ no ho a nyame bɛfiri soro mo soro na obetio na obɛhyɛ wɔ animonyam ɛnam sɛ yɛba se a yɛne wɔn a ɛwɔ Facebook no so na ɛsom no nti yɛbɛma ɔmo so akwaba ɛde aba dwumadie ne so ɛnti ɔsɔfo Philip yɛma wɔ akwaba na ɔmo a yɛne ɔmo som wɔ Facebook no so ɔmo so nyamedifo nyame nhyira o Felicia Boatin ɛwɔ so Enoch Osekufoɔ ɛwɔ so Inhyiraba ɛwɔ so Nana Yaw Ejei ɛwɔ so Ruth Asamoah ɛwɔ so Methods Opon Humphrey ɛwɔ so ɛna Nana Yaw Ejei ɛnso ɛwɔ so Saada Georgina Ayambili so ɛwɔ so ɛne yɛ ɛsom Ivy Ofori ɛnso ɛwɔ so a wɔne yɛn ɛsom Ruth Asamoah ɛnso ɛwɔ so Iya Joyce ɛnso ɛwɔ so a wɔne yɛ ɛsom yɛ mamu nyinaa akwaba ɛde basida awɔ dwumadie yi so sabre dia mon share ɛyɛ link no mon share link no na monya dan mon fa mo comment so ɛnyɛ dan emra ɔsɔfo emra na yɛne ahwɛfo ne etiefo kasa sɛ obi hwɛ yɛ obi tie yɛn sɛ Bible sɛ mɛyɛ nyɛ bɔne yɛnyina yɛ tie sompa saa Bible asɛm no ɔsɔfo ɔde yɛ adwuma asɛm Bible say n'asɛm no ɛyɛ yɛnase kaneɛ ne yɛn kwan so han enti mɛma asɛm no ɛmfiri yɛn mu yɛn nwene ho anɔpa awia ɛne anadwo na yɛnhwɛ deɛ watwɛ no wɔ mu nyinaa sɛ yɛbɛdi ne nyinaa so pɛpɛɛpɛ Bible ɛna aka nipa no nso so ɔde saa nsɛm no nyinaa ɛyɛ adwuma anso so bibibia anyɛ dan ɛnkɔ so ɔsɛ yɛma mpaeɛ na yɛnkɔ nso wiem nipa no da bia ɔbɔ mpaeɛ anso nsɔhwɛ no baa na ɛba Bible sɛ yɛma mpaeɛ na yɛanyera da bia ɔsom nyame ɔbɔ mpaeɛ anso so ɔyera ɛno na ɛnora yɛne ahwɛfoɔ ɛhwɛ twerɛsɛm no mu sɛ yɛwɔ akyiwade bebree a ɛde ɔhaw abrɛ yɛn a ɛnyɛ yɛn na yɛyɛ enti ɔse yɛgya no ma ayɛ bɔne na ɔmo ni hɔ ɔmo awuwu kɔ na ɔmo amumuyɔ no yɛn ɛna yɛsoa enti obo wɔ hɔ a ɔhaw bi ba wo so ɔhaw bi ɛto abusua bi na ɔhaw na ɛba mo so no ɛnyɛ mo na mo yɔyɛ na ɛyɛ deɛ mo papa no mo fiefo bi ayɛ ɛna ɛde ɔhaw no ɛbrɛ mo hallelujah amen ɛno na yɛpɛ sɛ ahwɛfo ne atiefoɔ yɛkɔtwerɛ sɛm no mu na yɛdwene ne yɛnhu kwan a yɛbɛfa so a yɛde bɛ nante ɛnora mo a motie yɛn yɛkan quotation bi wɔ fia na ɛyɛ Deuteronomy chapter 23 verse 3 no onyankopɔn se ɛnam amumuyɔ a nipa bi ayɛ ato hɔ ne nti no ɔmo awɔ ntoatoasoɔ maako du ɛrenyɛ dan ɛnhyɛ ne ɔno nyankopɔn ahenni mu enti 10 generation enti ɔba bi a ɔno no ɔda yɛfuru mu a ɔnya ma asase wei so no ɔno saa akatua no ɔbɛtua so ka Sompa FM deɛ yɛnya nwo no ɔda yɛfuru no mu mpo yɛnya nwo no no ɔhaw no enti baabi bi ahinta sɛm no ɛwɔ paa ɛno no onyankopɔn ka sɛ ɛnam sɛ Lot mama mmienu no ɔmo ne ɔmo papa na ɛda yɛ ɔmo woyɛ na deɛ odi kan no yɛfrɛ ne sɛ Moab na ɔno kɔ kyekyere kuro ne yɛhu sɛ Moabfoɔ na deɛ ɔtɔ so mmienu Amonfoɔ ne nyinaa yɛ Lot ne mama mmienu na kyekyere saa kuro mo asefoɔ nyankopɔn sɛ nam sɛ ɔmo ayɛ mogya fra nti no ɔmo no ɔmo awɔ ntoatoaso maako du elitimi ma ɔno nyankopɔn na hiniem enti onyankopɔn hyɛ sɛ ma Israel ni bia ne wɔn nkɔyɛ dɛ nkɔtwe nkonua ma ɔmo nkɔ mumu ma ɔmo nkɔtene mu na yɛnhwɛ sɛ ɛmra ɛde kana ne yere Naomi ɛkɔm ba Bethlehem a ɛwɔ Judea a ɔmo tu kwan te sɛ ɛnɛ ebi tu kwan bi kɔ Asia bi kɔ Europe ebi kɔ America obi kɔ Australia
almost omutu kwan ko ye ne yanhwe de ekosi ye enti yanhwe Ruth chapter 1 from verse 2 to 5 nyankopon se mamu nko kuro no so kuro no ye no me kuro no ma di mojafra ensese memma ene won kotwi konua enti die na esi ye ye bema onua toni akenkan amaye Ruth chapter 1 verse 2 to 5 osena obarima no din de Elimelech na ne yere din de Naomi na ne mabarima baanu no din de Malon ene Kilion oye Efratifo a ofri Bethlehem a ewo Yuda na oduru Moab asase so na otena ho na Elimelech Naomi kru no wuye na eka ono ne mabaanu no na oware yire no Moabfo mu obaako din de Opa na obaako din de Ruth na otena ho beye mfie du na won baanu no Malon eni Kilion nso ewuwui na eka oba no nko ne mabaanu no eni ne kunu no achi amen hallelujah amen enti Naomi ni ne kunu an Elikana ana ne mamienu Marion ne Kilion koye no enam se nyame akase tia kuro no dada no omo hu ni asem boni ni wo ho anso enam se asase no makotra so no nyankopon se asase sese nyame makotra so die na to Naomi kuro Elikana ewu ne mamedu mamienu nyina ase akowo enti na abusuya bi ase ehye abusuya bi ase ye den ehye omo nyina ye Kristofo omo kwa asore omo som nyame asofo ewomo edafo ewomo enti asem aye ken enya se mi wosika enya se mi ye odefo enya se mako school mi obenfo enya se mi kuta certificate asemo kuta abodin enya se mi yo hene enya se mi yo hema enne odehye bi ase ehye enti omo aseso mudi akonwa ni nyina asa adenti no mo ase ehye die no bi aye eye musudia eye chiwade wa awrade anima ede ohawo ba enti obi hwe me obi tie me wakoto sa abusua no die na sese wo ye obu oho na machiwade a wakoye enti no oho wa nyame de ba mo so ne se osofo aware sem no aye den enti obi hwe me obi tie me aware ni de obenya anso so aware ni du afimfiri na aware na gu enti wabusua bi a okwa aware owo baako wo mienu na aware na gu enti obekomu no ma wo mu nyina okwa aware we awo mienu we awo miensa omu nyina aware na agugu no mo samfio anso ahonfefo ene obi hwem oyo oba wa bomoden abobra o hwen oba besia ne ka ne fia wasi anso ni kunu na o hwe obi ni sika one obema ni oba omoda kiosumu obi dambo tomo ena omoda mawari aso se twan anso so hwe odefo bi tie mi o hwe me die nti o yare o hwe ba bi a odua ni die kura anye hwe ba bi odefo didi hwe ni po ye aduane ma obewura fie ho no mema wo fie ho nyina edu omo panyin fie so wo so ma ware ni ye dan eguo enti ahwehweden na si ho no gas na si ho no asomfo ni anso yere wo hefa enumonyam na kuta wa hoofani o wa djuma kama o wa ka wanka sa oni fie kro wo ba mienu miensa wo mie nyuma o wa mfuna no ma wa somo ma me o hweme asoso aware no suban ban na o na nedie aso aware u be kom no o so anom nyina gugo o wa fa anom nyina anko yamawo eno ena ya base echiwade ya onyankopon eka ho asem no samaye nye no yenhwe yie enti ye kan Proverbs chapter 6 na verse 16 to 18 na o se niaman son we ya menyankopon me kra echiwade anso ene ye generation echiwade na nipa bi ye ya omode ohawo abeto ye so ne ye busua so no yenso so no ye gusu ayeye ye bi o se me yenhwe moja edi bim enwu
ene ye guso ayeye atro ketedema ene ye guso aye twantro o se me nya dan me ye ni adanse kunu mu false witness ye guso aye so ye dan ye o se sa nuoma so ye de ban na chiwade o se enan a eye hare eye dan ekoboni mu akoma adwene musu adwene esimasie wo se ne nuoma seye enti sa nuoma no ena ama ene ohawo eba yenso enti ebusuembu wo ho a osofo ubiebie ndwuma sese na wa se wo hweme no wo na okofa nuoma free China ba Hong Kong ba okofa nuoma every UK no mo ba no di onu betu nuoma no wo nchen no onu wa yeyie wo na okofa nuoma no eba no wo no waboka ene wajapade nyina na wo tonton edi tuaka no ene court ayi ye twon court efise kabia beto so ye obefa na yeye na wo na wo tra play mu over 16 hours ekofa nuama na ba no di ono bes obechi nuano betu wo ho no e di ayeyi ama ne ho to no one ne manyina di yi na wo no nuama ne pagya kodu bia e wo se bibiti misi o container bia mane ba ho na ka beto so ento bekum saa na wo fa no mu nyina fa mu saa na to wo papa wo so eto eno ne yese echiwade anyankopon se meye nye no aye nananom aye a omode ohawa betu fie no enti obi hwe me obi tie me wankasa bo ne be na waye enti ye ba yese sacha se me die biom enti bebira bama bu se on kwa so le biom bebira bama bu se nyame adwuma kra no omo biom efri se obu oho a ye kase bi bua nyame adwuma enye sika nko an ebi de wona ho oden ebi de won nimdie ebi de won mere enne asafo timi sori koye meeting edwendwe nyame asafo sie hu obu okra na amafo wo problems wo asafo no bia waresem marriage committee no timi trem ma no kobo anaju be 12 no mo solve amafo problem aso ni nyina oye nyina no ni nyama se ya na ese ohwe ni makra ni ma se obi hwe me obi tie me osofo oni okunkura no sika ni ho no na odo ho ebi da kete so kete rubber kete so eno ni kura bobere sika ba wie no ene aware na egu ene nipa no ohye aka ohye dam no wusu eto da age so wosere eye ade bia no me bia echiwade bia wabusue bia akoye a onyankopon aka asotwe ebeba won so yenhwe tresem no na Isaiah chapter 23 from verse 26 to 49 mo afena mabaso no mo fa nche eye fidie na ede adwuma etoda fidie ti se ni pedua etoda na ne hododo no kakra nti na fidie no zuka ma hwa ama sese ya san ya ba mframam nyame nhira mo ne ye somwo TV na so no radio na so yentie nyame asema oka wo ho ensem odupa tie ensem ni ye obe kan ntente mama Ezekiel chapter 23 verse 36 to 49 osina Awurade ka kire me say onipa ba ubabu ohola eni oholiba atan eni kire won wachiwade say osai awade tio osi echiwade ni bia nipa bi aya ono nyankopon de ohawo bra won so no osi wasai awade enti obi hwe me obi tie me onana bi akosai obi awade ema nipa krose de odi aye mi wo so wasefo omaware ensi wonye da akato enti ene nyankopon so aka se oye sa echiwade a sei na beba wo so enti to aso 37 se wasai awade na emoja won awo won sem enti tie obi nso so wakumobi why say nipa na okunu no obi ehu anso okum nipa no ene ye kuruma eno na ye hu obeti yesi ye kumobi da ha obeti yesi ya eden yakokun obi ato ha oku nipa ndi asem na nipa no ka se me amenya obo ni bia wokum no one wasefo se ahoto ede ahoto munya bida e ma mo so da
obi kum ọba pemfo sɛ wanhwɛ me ọba pemfo a wukumi wasefo bɛbrɛ wawo ho mu nya bi enti ɛna abusua bi ɛna wosom nyame paa so timi hu sɛ awo ko medical friends gynecologist a ɔmo so ni problem bi ɛnsɛ o timi wo obi bia yɛ kama o ovins obi bia yɛ check obi bia yɛ kama aso timi ma enti obi hwɛ mu obi tie mi a sa problem ɛnya wo nko a wotimo sɛ ɛwɔ fie hɔ enti saa nnuama no na ɛwɔ sɛ nyame ma yɛhu na yɛhyɛ aseɛ bɔ ho mpa yɛsrɛ ho bɔne fakyɛ sɛ awurade mfa nkyɛ yɛn bishop obi yɛ ni enti ɛwɔ abusua bi wɔ hɔ a ɔsɔfo adenti na obi atu kwan wɔ hɔ a na nnuama mu ayɛ den obi timi tu kwan boa fie sɛ boa ne namfofo nyinaa anso wo deɛ no tu kwan no sɛ ɔntimi mu a efiefo mpo na aso abɔnte sofo ebusua bi wɔ kora tu kwan ne yɛatwa wɔ so ebusua bi wɔ hɔ a obrɛ sɛ dan wonni obrɛ so aba enti ɛno na nna me sɛ mo ama ba mo abu nyinaa mehyɛ mo nkran sɛ Nehemia hu saa asɛm no ti Nehemia abɔ mpaeɛ no wɔ mpaeɛ bɔ yɛn toa so yɛbi a yɛbɛkɔ Nehemia na wat na wɔn abosum huhuo na wɔde asɛ awadeɛ na wɔn a wɔawo wɔn ama me nso wɔn abafa ogya mu ama wɔn abosom ama wadi biom yei ɛna wayɛ me ogu me konkron bia ho fin dana na me home na no nso wagu ho fin na wakunkum wɔn ma ama wɔn abosom huo waba me konkron bia dana abegu ho fin na hwɛ saa ɛna wayɛ me fie nsumu na mpo wasoma ma wakɔhyia mmarima a ofiri akyirikyiri baeɛ na wasoma abɔfoɔ ama wakɔ wɔn nkyɛn na hwɛ ɔbaeɛ wɔn na wadwere wɔn ho ama wɔn de adubire akeka wani na wɔde ahyehyɛdeɛ ahyehyɛ wo ho na ɔtenae naeɛ a anim yɛ duro so na ɛpono a wato esi w'anim na wɔde aduham ne mengo asisi so na asafo yu a wato wɔn ho pam wɔ mu na nsabofoɔ ɛka wɔn ho na wɔde nkapo ahyehyɛ wɔn nsa na wɔde abotere fɛfɛ abobɔ wɔn ɛna meka sɛ mmarima mmɔ adwaman sɛ ɔno a sɛ ɔkɔ ho a na ɔkɔ ne ho sɛdeɛ ɔkɔ ɔbaa adwamanfoɔ ho saa na ɔkɔ ohola ne oholiba ɛma ahoharefoɔ no ho na mmarima tenenefoɔ na ɔde awalesɛefoɔ atamuo ne mogyagufoɔ atamuo ɛbɛbu wɔn atɛn ɛfiri sɛ wayɛ awalesɛefoɔ na emogya ɛwɔ wɔn nsam na sɛ awurade nyankopɔn sie ni mɛma asafo bi atu aba wɔn so na mayi wɔn ama ahodwan ne ɔfom na asafo no asi wɔn aboɔ na ɔde wɔn krantae awowɔ wɔn punishment no toaso obɛkunkum wɔn mmabanyi ne wɔn mama na ɔde ogya ahye wɔn afie na metwa aniwudeɛ afiri asase no so na ɔde abɔ mma nyinaa kɔkɔ na wanya wɔn ho na wanyɛ mo ahoɔdeɛ no ebi na ɔde mo ahoɔdeɛ no ebegu mu so na masoa mo abosumhuhuo no ho bɔne na mohu sɛ mene nyankopɔn. Hallelujah amen. Enti wɔn na echiwade a nipa ɛyɛ no ne asotwe a ɛyɛ anyamema no ɛbɛ nipa so. Enti Nehemia ba bɛbɔ mpaeɛ no Nehemia ɛna wate sɛ ɔhaw aba ne nkuru ɔse kuro no kuro a ne nananom adamena da hɔ no kuro no ɔhaw aba hɔ. Nehemia chapter 1 Memoir can verse 5 and 6 there the 7 na wi na hwɛ fontie. Enti Nehemia sɛ ɔte sɛ kuro na ne nananom adamena da hɔ no kuro no ɔmabubu kuro no ho afasuo ni nyina agu na pono ni nyina ɔde ogya ayɛ den ahye na ɔsɛ mete nsɛm no medi abobo na mesuye na bi na mewie ye no mebɔ awurade nyankopɔn mpae ɛtɔ da momu bebere wokɔ wo nkyi na ɔkɔhwɛ nneɛma ɛkɔ so wɔ fie wɔ abusua mu a na werɛ ho aka ɛno no ɛyɛ akyiwade a ɛtɔ da efiefo ne abusuafo bi ayɛ a ɛde ɔhaw ɛba nti yɛhwɛ mpaeɛ a Nehemia boy from verse 5 no
eya me kan ya na wa kan straight Nehemiah chapter 1 eya kan straight en ko okay na me say oh Ewurade osuru nyankopon onyankopon kese a ohu yehu a okura apam ene adoye ma won a odowo ne won a odi wo mra nsem so no ma waso emra so na wani imue na fatie wako ampa ya mebo no wanim ene awie ene anadwi ama nkwa Israel for na ka me ka Israel boni a yaya wo no na me nso ene meja fie aye boni enju ahwefo ne atiefo mutie Nehemiah chapter 1 you come from verse 5 to 6 and 7 enji tie fesi ho a bebe bia me pesa wo tie no Nehemiah hu how na aba no o se boni a Israel for na ye no no Nehemiah so na ja fie ni papa fie so ye chiwa de enti osre enti obi se na menya ahwe menya boni bi esese me deserve nuama e fam so se me nkwa me ya investment na ahye me ya osofo me ministry nkoso me ye kristoni me ye evangelist me ye obi bia manya dibia bia wose nuama ti me koso anso nuama nkoso menya boni bia anso ha no ufie waja fie so de no maye wana fie nso so echiwade be no maye enti oso muni ha emumoyo no enti abusuan bi etua ka bi awonto atoaso ka bi enti se wanhu saa nuama no na wansre boni facha osofo wonso so odi se ya na betoa oma enti na sikani bi wo sika so ntimi ne obre so aba no ene yade na ekoso wo fie ho enti wo sikani bi aduane a osofo wo di a wo ye de ma wa ntimi ne odu wo aduane na obewu enye ono nko oni onuanom ewe busuan no eno ene yese na wotwe ye mompa ye nko ye nchi ye mompa ye nko ye mfie ye mompa ye nko ye nchi semfom so bia omo aya edi ohawa beto abusuan no so ayen so ye frɛ busuan no na ye di awurade achi anso so awurade num onyam no enti menhyene ka yese ko kra o ye bone no ka sa o kra no na ka ewuo na adenti na sa ade no etene fafi ho ayetimi ka sa busuan wemu fo de efiefo asefo de na nase masi asefo de sei na wo fi ho hallelujah mese busuan bi o pesa wo som nyame cross of won temenso busuan aye total darkness esuma fa busuan no mu suma fa ni nyina hallelujah amen ene ye mena no copy monfanche na kase besen bie 34 na akon ye nya base pe ye ma wo de documents good tv nenim ba bibia edru no hia nyame tumi se nyame favor se ye wo cv se eye onkrata sembi o passport onuama bi o phone o hia se ye email o onuama bi eya ka ede kakese brew o pese ye send o ewo oji mebi mu ye teso fa phone no to ho obabi bronsam fa no mu yade bi ache obabi ukru bi oni ho bronsam afa oni wade bi no mu fa ni photo tu ye France TV no so ye ba se ye ma wo de unsuo TV no so na ewia ya bompae ene ye mraniti ye bompae mienu pe na ye bie 34 no atum kasa urade Yesu ene wasema ba ebusuo bi huna mane ye fie ye huna mane yade ba ko bi sei yade ba ku bi sei Ewurade kai me busua sene wadoye ene omobro hunu esitie mesrebo ne fache ema ebusua me firimu me ma me fie me papa fie bie wano na bompa ye bie wano na bompa
of Jesus Christ. And I'm a bomb fire say obi a wo hwame a wo tie me. Yesu moja emowura busua no mo. Ade biara busua ye nananom aya ya meto na eye chiwade wa awurade anim. Na di nsonsanso ebra busua no. Na ya ye fifi ho saade ne ba ye so. Moja ne nkasama o. Moja ne nkasama o. Yesu demo jeme so say amen. Amen. Mo am on Facebook no so nyina mo type amen. Ye bon pa na de unsuo so ayedan STV no so empire di kan no de anu ohye osofo empire ye boni ye bo amahwefo ne etiefo obo o hwemi a wo tie me ade a uhu se edi abusua ni nya ye yade enti sa yade no ebi aba wo so aba onua so obo ho ade wo hu ye accident osofo obo hu na we anya kwanhia adebo ne totototo nipa chofuwo ni amane basabasa e wo fie ho etoda mu so etotom no obo obakora nde bode na wae wo woni mo ba no se ojo onya basabaso nya sadile na bibi bone ato no efiri fie ho ene ye bompa ye o se awurade yesu ade biara memfa mani hu anso edi minya edi mi menya edi ma wawe nya mesika semu nya menya mesumu nya ena anadwi yesu o moja no enkasama me mano enkasama mapomoden no mawo no maware no ejuma no promotion no bambo no zapeti wo no wo yesu demo ye wa no na bompaye Jesus Christ. Kase wo yesu demo awurade ma omoja ne nkasama me omoja ne ehwegu Calvary enjeme enye wo chena seseya wo yesu demo kase amen now type amen eno sa nuema no ne ma amafo so da ye basa oso sa da ye pet na nuoma nyina gie gu nuoma papa beba sa no meno ne sa echiwade na oma ye na Kenya no ho pe na ade na sei ene ye bompa ene ye midweek osofo bo wa free Monday ekosi oton nuoma ye nto e wakodwam wabansansa ebi tua loan ebi ba ebi kunu obi wa appointment yoma nkoyie ye bompa ya de bi ohwe anim kwan obo ha awosa bi hia yare sa obi da hospital de yare ne tie ha ne tie obi onuma drokra na yare ne ye kese kasa awurade yesu o se yemfa ya hawo ene ya mane no emra wa awurade every say ojure ye ho ento kan Matthew chapter 7 verse number 7 say ye bisa ye hwehwe ye bomwa nyina o say ye obetie say ya awurade ye hawni media ye yade media ya wo media ye juma media ye busua awurade jeme na wotwe yo me pejama juma me pejama shebre akoma so ade me de power awurade ni awurade ye ene ochina o awurade ye ni say ya ye wa no na bompa ye awakoma so ade wa
Jesus Christ. Erado bi o hwe yen a otie yen. Jesus. Ene ye midweek. Jesus. Ah, oye dwadini. Jesus. Oye onu ankasa na adwuma. Jesus. Oye obi adwuma. Jesus. Anso nuema mu aye den. Jesus. Okwa na waba ne sansa. Yes, Lord. Ene meden na aka wona wotwe mu hye Erade nsa. Amen. Erade favor nto so. Amen. Erade favor nto adwuma no. Amen. O ton aye beto. Amen. Yade no Erade fa ne sanka yade no. Amen. Awon sem Erade fa ne sanka yefunu no. Amen. Bo hye na ye hye wa ntime ma no Erade fa ne sanka. Amen. Ade bi e hye wo so pese wo som nyame a ontime nsum Erade fa ne sanka. Amen. Erade ma wo ne wo ho. Amen. Wo Yesu demo jemeso say amen. Amen. Me ba me tufo say bomodian say on fa Erade Yesu Kristo say Erade ene okra je nkwa na me ba okoko na o ya ade bi soso na ye onyankopon twuwade a wo hwe twerɛsɛm na ye kenkan no nipa bi na aye no mode ohawa beto abusua no so wo so twenwu firimu na wanfa ohawa meto so amane ameka abusua no saa mere ye bie 30 phone nyina atum saa 5 minutes ya de peke course no ye nneoma mienu pe wo fra ebia ensem a wokan sei na ewo mabusuam saa de na edi menya na ye ne wa bompae ye fie ho awo ni ho menso se ye fie ho aware ye fie nipa ewu ntentem ene da ya meso so no so nya se bi ba me so na ye no mo mpae ntwetwam enti saa me lines ne eye 2 eye 0551 931931 0551 931931 0548 931931 0548 931931 me be line atum. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa firo. Eya ma oneso kakra ma mehwe. Mame no mo mpae Erade ade bia edi wako anya me gire fidi kese so bo Yesu den se ne Erade utie me na adanse me ne oma pi bo mpae oma adanse ba no wako aso fa won saka no ma oni adanse wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Wanti me anyina so. Hello baba. Odene baby okasa fro. Ikasa fi aton shi tabake. Me ti o ma me. Apa me so bu chi ntese. The mama tini nko. The mama tini nko. Ye so ye aduma ko ra hu sika. O bresa. Mame no mompa Yesu enunti na Yesu be wuye me no bompa Yesu moja no nkasa ma wo ne wo mba Yesu moja no enkasa ma mo. Amen. Yesu demo. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro. Brekum ahwefo ne tifo tio. Efade ho papa. Mame no bompai. Erade me de wakoa ne nejire ne madosu ko wo Yesu mojam. Erade ma omoja ne enkasa ma abusuan. Ma omo adanse wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Odene baby okasa.
Odeni baby okasa frement ye wo ho na kasabo Juliana me so Kentampo. Kentampo Juliana ahwefo na tie vote o mame. Kaba mpacho ye awa ni ho kra. Eno nti na Yesu bewu ye ma yen oso betua sa aka no wo asɛnnua no so me no bompa Juliana ade bi obonefo na ye etuwade ama aware ho aye den me bompa sɛ Yesu moja nkasama mo fi ho aware kwan emiema mo Yesu demo amen. Praise God. Odeni baby okasa frɛ o kasa frɛ him ya hwe foti o na tie foti o dano kakra kasa me no bompai Erade fa won saka wa fana mana dance moja nen kasama no o Yesu demo amen. Praise God. Praise God. Odeni baby okasa frɛ me no bompai ade bia ede edam eto maso me bompai se me de Yesu den sane oma efri edam mu efa adwomo hawo mu yade biara achechere oba no me de Yesu den sane no wo Yesu den mo amen. Praise God. Hello. Odeni baby okasa frɛ ma oneso kakra ogira so odeni baby okasa frɛ. Praise God. Touch me, Tandiana, in the bonfire, my God. I know the same step apart from us and the same part. A free fiddy and so another friend, and my time at you was sending an amount. Sabre, dear, my father, last one, and for beer beyond yam renity. Praise God. Hello, da. Odine baby okasafro. Touching the goods, make a separate Samantha. As Samantha, I have funny to vote you. Stop touching me, said, and say. Midimenya kusema mpebu sene obebia deba akwa ware because ni be ma obako ento kwana kasakasa faka ware na me no bompa enti sabre wasa oyire ho na ofra urade na moja na hwegu covered ma wo no etimi twetwadwo me no bompa urade me de wafuna kwa urade nim ade biara aye no me chiwade edi abusua ni nya me bompa ye ekwa samaka sese urade fa wosanka wafuna ware urade mo moja ne nkasama no o Yesu dem amen. Mesra se yemre no aso ene fidie ne ha ye kakra ye fidie ne de adwuma enti sabre me de 1 hour esi ho from 10 to 11 se wa na opesa ofre na ye bompa ye fanuoma me boboso no ho obetimi afre na nipa pi na sa hawi na omoso omo bia omo ne me abompa ye ne nyame asem omo di adanse enti edu memene da o de e boss 6:30 afawo o TV no to memene da no pa obehu adanse ni pi eti se odi enti enu di nche ye bo adanse nyina ne se wo na waba mu bu no won so so e kasa kire se wo so awrade beye te awrade beti o sambre no mess na go screen ani no obetimi afana me no bompa ya gu nsuo ne documents no so awrade me bompa ye se nsuo yi enane ayare se nsuo enane ensanchani nsuo enane Yesu moja de odi beye biara adanse ni echi obi bi odi bibia to TV ni mu radio no me bompa ye twe adanse to so me bompa ye se awrade favor na awrade grace en to so wo Yesu demo amen. Number no ye 0557 000 967 0557 000 967 0557 30 90 0557 30 0553 0553 53 89 0553 89 numbers 3 nyina offer 9 to 10 menya brena matiewo
na yɛ no wabɔ mpae mɛnyi wo tv ne mfiri Sompa na wo radio no yɛfiri ha asɔfo foforɔ so adi akyi ɔmo so de nyame asɛm ɛba tie wɔn na wobɛyɛ nhyira yesu ama a ɔkyena ɛne ne fiada yɛbɛsan hyia same time ɛyɛ 9 to 10